Kasiye ewiabri ye de baba beshum ewien semwa ye de bramu ne edi emu akotene ebi anese aposifo ya womo ewo oboase kwantempo ne so ache krachi bi asusu se ene etuo ibi wahyehyɛ ne bebre ɛwɔ ne ho de akwa akosie wɔ ho no nyina yatena si emu amane ye de bɛsom ye de ani bechem ɛwɔ asante bekwae awosama na asama ne bofo ba echem sɛ bamba dwumakuo bi mienu a ɛwɔ mpatam ho wakeka wɔ ho akɔkye China fo a sabrei wɔ seponim edigala atoye tifi mantamu na ba beto just blue water guards ɛne aposifo akeka wɔ ho masabre ya ye kasɛi galamsefuo bi akadeɛ ne niam bi a wɔmde ye adwuma no sabre wakoje Cyber Security Authority ni Ghana Police atwa basakwa mu mekɔ wiase ahɔhoɔ bɛsɛ duonum na sabre de wache wɔn na wɔnam kwabɔne so ebu amanfo wɔn me afoforo bebre kan yɛn mu ho ne aboaboa no ya yɛde som yɛfa mu aseda no ɛma ɛboafo a yɛtena sese yi a wɔbɔ yɛchi dɔm ansam ne kenkan de ma mo SHS online ɛna SS no aba online ɛde amaye akwada no wo ntɔtɔ nkontɔ provisions wo nkɔtɔ ntaadeɛ bia de ehia ne so obenya computer de ama no ya wobenya internet de agu so eno ano no wɔn wɔsene no obetumi asua de ehua no wɔ SS ne nyina ɛwɔ fie kwada bi wɔ hɔ ade ne kɔskuru kura ne me ha wɔkyena me ha wenso de lectures am wɔsua pɔmo ɛne ɛmo ma kyɛn kwada no wɔ online ne so enti register kwada wɔntena fie nkɔ SS no wɔbɛtwerɛ so atwa no atwa ne yie yɛ 2 years wɔ hɔ 3 years wɔ 4 years nso wɔ hɔ enti kwada ne bi wɔ hɔ mbɔgye HS2 a wɔhwɛ mmɔde mbɔ no akɔ ani bu pa wobetumi de ɔmo nyina ba register wɔnom no ɔma ba bɛtwerɛ atwa wo ba no fane bra na SHS online no wɔntena fie enko SS no wɔbɛtwerɛ atwa pa wenso de anim bo nso de ɛfo pa ya homa no ɛyɛ 0599 022 998 0599 022 998 unya freya ya bejo so na ya kyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ nhyehyɛ yɛde tie nyina da ɛde ama kwadwora Royal Enterprise na de krase ne aduro no aba maka kyerɛ sɛ aduro yi wontra bi da ne yɛbɔmɔde asabo hwehwɛ wo sisi ya wo ya honam ba bi atete wo wɔba wo nsabo na sizie ma kokɔ na ha wa na pressure no ɛwɔ soro mesrɛ infections no siateka no bɛma ɛnkwamo na ba fam tumi kura nya adwuma yie ɛyɛ krase ni aduro no ne yɛkavoɔ promise ba ɛwɔ Yoruba wa mo promises wa aposak wo mrom apidank wo mrom misty wo mrom sak pharmacy udu patasia blockhouse wa nyana Otec hanso ya braha na bisa counselor jako wo benya bidia ma time FM tachiman so uko free FM nyana edwoso wo mo government hospital nanim wa Freddie Men's Dani top amazing e waterful methodist building wemo ena hu donti Ghana ha ba bia tonto bibidro ni abrofuduro uko abodi okurasini eduro ni na abenya 02444 70067 wunya fra wonma obeboa wo pa Open Heavens Conference no Makacho as a Church of Pentecost asode no enkwabata ewo askwamakion and one the Open Heavens Conference yi ebrewo 11 to 17 August ya wato nsade afra 19 ni atwotwo wuro bebre no se yenyina yemra na dwumadie no yemra ma yema ne nyefe na makion ho a na yeye na dwumadie no aye kama na Pastor John Nyako wono na ye resident minister dwumadie esini na so ya wo elder set ya piasa wono na eye Alberto Prayer Center no wada no ewo ho wanu kuro ya wo be evangelism ministry no Pentecost asoni mu a yade odi mu ntintima pa ye wo apostle Kofi Jamaki wono so ka ho won kwa asokwa Elia head no na Pastor Jonathan Ebokwe ene KNUST pensa Brighton the Canafo no wono ene ye am campus pastor ne senti ya ton sade afre wo bia se 11th ade kosi 17th de ye nyina yabra makion ni aton sade afra nwom tufo bebre no a wo Pentecost asafo ni mu dia ene na wate Stanley ofosu hininka akwadai wo bo nwom papa ye de na ebekumase ye nti yemra mehwe ensenkyerani ni yanwade Juliet entry eba Abigail Amuako Adona kwa na Fedio praise wonu nyina ebe dwumadie no ase anopa de wo ho na nwumre anopa kono nsia nwumre no ngotwe ne anopa no nsia ne de aba anopa no ngotwe na ne yawie nwumre so saa no nsia nwumre no ngotwe na 6 to 8 ni nyina anopa ene anwumre efiada ne de yesi akwa akotwe awrade anim ti one night no ane yakɔ nwumre no ndu a na se
no nan ade chi no ne de bibia ba na wie ye kwasi ada no ne se de bibia ba na wie ye kra ne senti ye ton sa de afre wo bia sa 11th ade kosi ne 17th de ene askwa makio Church of Pentecost asori e wo ho no e ho na ye nyina ye hia na ye de dwumadie no abrewu Perfect series books ngoma demo befo awa Ghana edwaso no kwase se GS na ka to boasa hwa janto se ngoma die eno nti yemfa ma nkwada na wode won stamp etisu say panyen say English language na wo pe award our people history of Ghana RM computing creative arts science maths dey na oba no ejina class bay bodin na yenchechem na yenyidi bi emfa ema why mo photo to fi wade numeracy language and literacy OWAP creative arts phonics computing carry ni preschool books ahodo ni nyina perfect series books de no anampanifo agia tumo JHS for tables ahodo ni nyina dabusuafo ebuso ewo perfect series books wona kache wo de woma 20 hours asset mock exams terminal exams ana midterm exams ebo no ketekete mampole and wo beje wo eno to school run me kanfo de amamo se so hebe no so a mo hwehwe perfect series books no mo am why bo modin so be hweche kwa wakuma se putu oja wo ben se one class so dan so my first stop and wo badwuma afo beru mo memu ba bia eton wo papa no bisa perfect series books wa homa ne nie so open nkwonkwo na ne dodo no eye 0243 299938 and 0540 755 465 anom de ne do so na wadwaso edi ye fuato obuase ahwiaje atum na ye a obi edi ho adanse eye vitamok wo mo ba ye emfie duonu ne ye kire na busua wo bia fa ho complain boni bia emaye ene ya won ya na hodo flavors ne do so yam so ma drink wo ho we cafe bia na de kenkan de mambo samfo of a John Nantwi bosia kon labo asomfo no nyam yenu midin mami adwoa nyanta tando mene enoba afia aboajewa Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi nyaba ne senti ensam ahodo aboaboa no yehye ase na Asante South Regional Police Command no e de aba betu dwasa wonomonsa aka krachi bia yesuso se ne atuyi wo de ahyehye ne ho a e wasante mantem ha na sa kira krachi ya chi ni din e de Osman Abdul Majid ya kira se July ne da na etoso eduonu enkunu no ene ne ukopiemu e wo boase kwantempo nde so a wo mo search kadu hwa ne abose search ya bari ye ombobo yi a enu mkonhu se krachi no etuo hyehyɛ ne ho ane yɛhwehwɛ mu ano ne so de fra santemantam akropon kumase na wode akopie mu ewatoye mantem takorade na sanwa na soma no sɛ yɛ ho adia sɛ yɛ ho adia asoma ya mane boni simo pokwa free ye ma na di nsam ye kya wagina so atɔ yɛ nkra muma yɛntie bi Minua Medase Asante South Regional Police on pay omne santrofo abonkomo e ma ne ya kire se on 29 July 2025 Abranti be ne dindi Osman Abdul Majid ebra won ewo twa piase police barrier na wo mo ebo mpempen se ne beye na esen ahodo eho a etwam nyina no ombetuma hwem hu se sabe esen ahodo etwam nyina no ade efre no etu enase ade a ebetimi ato akum nipa bia na obi esen mu no eho no mko hu se Abranti otu kwan wotu no woti Toyota minibus mu ednani akire free boaso ekopiem ewota kwa ne mpatem ehodum ko mugina kai no omko hwemu Abranti friend Abdul Majid Osman omhunu se eye ade friend etuo a ya abrofo bi anafe ti obobɔ ne ne ma ka ho ebetima adi ne pawu eka no ho ewosa esen num amra bambofo che se omugina no omugina esen no na afa mu bisa no kire mu se ne yonko brebu be ye friend awa eno de sai ne mai asoma ne se wonfa nkoma wo bi ewo takwa emra bambofo kire se ombisa ne se na enema wo so obi di osmo no document e ka ho ya wo kire mu se emra nipa de sai ne ma ne ma no wonfa sai document no amfa nka ho ama no meno ka se bambofo etima ayre ne pampi na bakopiem ewo maka kire se wo mrai na wone bambofo nyina moa na nhwemu mapa entimi nkoso na ensem obisa no se ebono de a won betimi na kogina mu ewo atemu mu na afi o ma ne mra enso etimi no akon ase na we ni Asem Abranti a ne dinde Abdul Osman Majid ebra woti Toyota minibus mu ne nani akire mu ewo boase ekọ eye takwa no Asem akoto ne ekọ no ho etu a ebetimi ato okum nipa na afi tobo ene ne me ka no ebetimi de nipa wu abambofo aje so manya afi no ho a da chi bi sa Asem yi ho emra bone de a na ye ho se o ma no mra etu etimi ne ko etie
abusia eni ayekwotie yi eye yamani boni Simon Opoku afriye enti oboase kwantempo no eso hweapiase police barrier na ewo hono a eneja yegina cars yi a yesese chance ya ne omu se krache no ne yetro hyehyehye ne ho asabre aposifo ensa aso ne mu eni yenwura mu eni yemra eya asante bekwa mensini kroponim ehwo so manebo efro ba etemu se bambo adwumakuo mienu Asante Defense Force and Asante Volunteer Security Association sa ekwemienu ave enchine boto ambonsu aguso kire se obedo betimi biase ne ebe ya enkwaya hodo a etwa eya santema ho ase nya obetimi aboho ban na timi aboa ama nipa bonfo a wonde woda sore ya garamse na dede wontirim wodidi yakwa enu nyina do obetimi atu won so sa eno na aka be odo wani chemu awobuaja ne nipatamu ene yakwaya bi eda ho wo bo prosa wonkwa Aya chana fo ya seven produce woni ketenkete mienu ene Ghana fo bi wamo de wakasa yi wo chema wama topia afajan na chana fo mienu de sabe de wonsa so mu kikwa wo chemu se no wo se boja eye forest ni mu agese wo mu di garapa enya asem keto akura na asem yi beto de ya mane boni Simon Opoku afriye de akira emu chiremu ahodo nyina da wode amaye o menua medase boja eye Krobea akwakopimu ewo bekwa mensini ma ewo asante mantam ha na yeka baabi nso akwaye ewo ho pa wontimi nka buaja kuro no enyomu mfiri mu kra me no kasai ekuo makoma mienu a ewo Ghana ha a omagidin na omo are abo are nchine gusu se dane da nyina ombehwe se yenkwaye bretuo yensase yensuwansuwa wombetimi abo ho ban no a wondin ne Asante Defense Force anafi Asante Volunteer Security womo aye adwumaden pa woso man nyina yetimi boy ensam edema womo anya asam kitu akra omo kiremu se ewe na no 2nd August ebra na abo duba kon apa ho sema aduasan anwumre eno nya ne ntese kopiemu ewo boaja okrodwe mu a yenkwaye na no abo ho ban fie bebrebe no China for na fe Ghana fo be nya kokoduru akwesem a womo etu ofuma gudie omu ekwe mpanimfo tese omo tiye no womo anya na so kra nto ye wadwen se omukokogba kwa do kodi ekoso okwayenum ampa ni ampa se omukoduru ye no na China de hye mienu ana afa Ghana de hye makoma besi edunum ana omo hye kwayenum a omutu fuma gudi a obi ena emra kwa so meno kase kwempeni fo mo ye ha amomutimi yire China de hye mienu ema Ghana fo makoma edunum de omo atimi adwane eto kwaye bi a eben sa bia omutu fuma gudi no meno kase kwempeni fo nipa oda no National President Nana Yaw ana afi twetwefo be di akire de makoi Madam Adubikete abamane akire se China fo mi no musa kan de ya de se omuntimi enya wondin no na emum no modo ma ama bakwa prosifo se omunuma fo mu de bia mo ase ne be ya ye betuma toto na no na hwemu mapa betimi akoso ne ebusa de ntie e kan wo ma omukwase yakwa mu na omuto fo magudi e hormo no me no ka se ekoi abogana fo nyina no ba se omaye crowd se ombetima boy yensuwa yenkwa ne yensuwa nyina ho ban enti Ghana fo nyina da yena sanse omo hodi e ombe adwumaden e de asoma ma no mafa kwanye wo so e de kokobo e de mahemfo ene wona otete nkonwa so nyina se onhwe wo ho yie pa se enti se obi ma ukrom so wa betufo magudi o modin bia se ombetima ba mu penefo aso ate danse bi enko wiase no no mo ne san kofo no aye kanana na afi mo mankofo bi akotu fo magudi e wonkwa ye ahodo nyina mu omo nam santrofo nsemu de so e de asem nyina to Ghana fo nyina so mo de o ma crowd se emprempe nyina no emprepi o betima ya adwumaden e de boga na yensase ana afi yensuwansuwa nyina ho ban na we ni asema asi e wa Asante bakwa bra China de se mi no ko bowura yenkwa e brentum se o mo kotu fuma gudie no bambofo na se ko mienu etima ya adwumaden a wonsa timi aka won abusuafo ya mani boni Simon Opoku afriye na yakwa kopiemu ewo swaman wo kopiemu ewo atoye atifi Western North ewo ena ewo ababa betodwa se bia enso a ewo ho no enkrofo bia wo mde omayo magense ne illegal ya no mbeye wo mutu galamse no nanso wo mfa kwan papa so ye sensuo sensa ase no wo maye suo no basa
Emma Nancy Blue Water Gata, my way by ye, what about Sawamra Mebuana, Yensua, Crofo is no, you bet to me aboning another home buying a fan, a was one my any apostle for I come on one bomb and one paco operation, I will ensure one more quiano, Chan fine machines and Crofo the sins one swa, one more son and then Yasam Ketwakra, a moon near maybe a neck come home the end year, one more drew one and Crofo Johnny ye, and teach and fine machines I would obey and a blue water guts any apostle for a cabo way, one more to me a day and yanum, one more just send near money academy or one man so, one more to Galani be a ascension and the one the jack tuning name, Asheno. I can't be a bayana musinia woho, or Vasco at the two just said, ye one more be a biania bani bacambo, ye bet to me a buana and swan any a tear dear. I just see any one more and two and your munipa, say a Jumani dear and noa, and I want to be. Me pomp and bank a crash and not issued any at sick. Come on, fast and lay. Me to abaya that Roman mineral commission for that Roman. Or what's me a good training and branching and Maba will be a safe from blue water gas. This woman so yes, we had the inquiry before a mom good training. Kennedy na me say more organizer muna yen from kakra na had it. And they say ni mabe hu you. And ni mabe. So if I'm not here na subusu a omo tutu omo ne mani nyina ma e dia kode. Me de me yobia me mabamu nta musa abamu musa do say we kwa na say ya feel so but abamu musa because anything our paying his excellency dey by and he say fighting na say obamu du na say wa no you are not up to task and me mabamu me ye ni ma fam di bia o say me na stakeholders so masere mo no maboa me the security me other stakeholders maboa me na yet me a fighting kura na no de but na si so ne te pa in fact I need come me ra ho de ne so mo ba mu ye Abusia any a quote ya watch us say abamudbodi e bi ni ho na mo metoda na wo na ba eye swaman aban anemusini obo Vasco Afeyen kwankra pomponi mantemu dodo wa sasabi empatem ho na Cyber Security Authority ene Ghana Police Service watwa basakwomu ayehwehwemu sunku bi ewon patem ho a womo tusu se wedie emabuna kentina wama wo free amahodo so a etwa oman Ghana ho asia ana wode woni atem e oman Ghana ene wonama befo kwa so ebu Ghana de shefa so sister ni o land ni ade ene woni beti wo sika da afon so no mahwem ni nyina ede ekọ na wopani a wogina mu ne central focus aye eye divine Selassie agbati ene wopani etem se wo hwehwemu wode woni chemu ewo Obontu Estate eno ewo dodo wampatem ho baabi na wotem sa abre won saka ankwafoi ene sabia ya no mako eye aduonu miensa emebuna je se wo mo wadre pa ana won sa enya ka wo mo na niam bia wo hu ye no pani echemu se laptop yi bi abusuan na bi ka mako aduanan afei mobile phone mako aduasa ne niam ahodo bi abusuan enya asem kweto akora wotem ebio wamana so de wani chemu awobotia no English amonfrom ho so saa ahohoi mako edunsia ana eno so womo sa etumi eka womo nyinada efi womo mem no ma bepiem ewo omamu a womo edi 77 products asa ensamone no na wochemu se abra womo chi mebuno womo kire se wenenya se womo ape an womo yesa na mom nipa bi na dada womo se womo no my Ghana na dwuma busu ha wombenya bia ye na no womo ba ya ene akwakwakwa ehwebu adanti womo ne tutu ogu wonsem to womo ne dwuma bia di domba ya ne se bia sister ni Holland ne ye bu nkofo afaso na wopani chemu odema central for ne sei an wokan 2025 engage and do the kind of deep thinking that my job actually requires. A joint raid was conducted at Dodo Wasasabi in the Ubuntu estate. 25 suspects, all foreign nationals, were arrested. Items retrieved included 40 laptops, 30 mobile phones, and a Starlink internet equipment. Following preliminary investigations, 23 of these arrested were identified as victims and have since been repatriated to their home countries. Operation 2, Botiano Ngleshi Amanfo. On July 17, a second joint operation was carried out in Botiano Ngleshi Amanfo.
16 suspects, all foreign nationals, were arrested. The team retrieved 22 laptops, 11 mobile phones, and 13 of the arrested suspects are currently being processed for repatriation to their home countries. Operation 3, Teshi Nungwa. The third operation was executed near Junction Mall in the Teshi Nungwa environment. 14 individuals were arrested, 13 foreign nationals and 1 Ghanaian. Preliminary investigations revealed that some of the suspects were victims. Investigations are ongoing and the appropriate legal and diplomatic processes for repatriation and prosecution are underway. Operation 4, Sogakope and Sege. It is important to note that Ghanaian citizens are also implicit in some of these operations. Penny Wada Cyber Security Authority and Nosa Kwanchefo Penny Divine Salasi Agbeti and Yetinini. Ye jina we sona and some who dwelling in a dear sea our hasam for of a John and Tree, both Siakon Labo, na Bedia Tree, Nana Kwejo Apia, what Madaruma, Wabwa and some no ano a day and my year. Cinema Mozi and the Kwejo more Facebook no so baby will be a da. One more day yet and my own soon ye be a share ye. As some for no a yammy, Mammy Ajoa Nyanta Tando Menin. Enoba Efia Abuajawa. Na ye kono special happy birthday ekwo ede ama otumfo suman kwa hine. Bafo asabre kuja wasu ababi otoso mienu. Na suman kwa na eye wawoda. We chief patron ema EKK Charity Foundation. Enti foundation wura Dr. Evans Kofi Kwafo wono ena a day special birthday way ema. Enti woni EKK Charity Foundation mani nyina. Se wamo ema wodapa nkwatintin dia hoodin wom ene akwakoya wa woda die wosre edi free asafo rade ho edi amount no happy birthday otumfo suma nkwanhene erade enyokese dia dru no eye Asem Beba Dabi apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes mixture no malaria dronana. Ane, say nam sa, who be the same wife. Future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hodia ba. Uso bi pini menti ase me do. Yeah dear, in your high school or pepa. Baby so almost. Na ni asemo edini omo kwani mukura na etuo ma asekan. The one to throw and so on papa, on the subusua, ye wogma, a papa, we didn't change the cancer in Nazi and come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and what brought for in young class, papa, why you be, Otec, morning, Asem Beba Dabi. No more for or dog, and some young almost can. And the Putus Mayon and the yard makes say, what we must, yes, I know my dear. Omunka said, man, and now will be anyone in a moment. Your Catania, no more. Papa come home. The three sabre or do be a beco. What in Baba Natsia, said they are on BCC, not Bibia to you know. Already one more than to me, and so Maniaco could do, and Faniaco bra, while the few in I don't mean, amen. Amen. Asem Beba Dabi. I mentioned how. Me. Me da body ase. On a boy, asida tosu mi no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosu mi ensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mu ba ne se. Se ukọ awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukọ awale bisa. Na ye nyinkyira o se wa misa nyame a. Okay. And now we Oduman Kume Nyame aye enka udin. And now we Oduman Kume Nyame enase nkanfo ene ntontom ene de ma udin kronkron no. Arafo de ade hye ene eye ukuada. Ene ye bosome nwotwe de toso nsia emfimpinu ne aduonu num. Awiabrei yasan hye bio ene ye da foforo ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ba besom
dwumadie na se yehia so a asem krope ne yeka yese ye desua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade no nti na awie yi a yehia yi nokre momma yenhye ye ho nso na yenka nkire ye ho se ye ba besua de ebrekro na mu no ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so ene wukuei se wo bantentan ne so a ye live ewo ye social media platforms ne so ena wie nyankopon hira wa join ne yen wo de comment betum na afi wa like a follow eno beboa de biara da ye bewura mu sei no ubenya akwanya unsu bewura mu bi ye nyina ye besua de ye nyina ye be kire ye ho nso ade ewo afidikasie yi so awiabrei ye wo ye nuanom Be Love Radio for ene Spain for no abba de mu abiebiem dwumadie no etwagodo ene wo ba United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Brainy Radio wo Sahara Radio awie wo no nyina nso abba de mu abiebiem dwumadie ni twagu wo do ene ye wo Kings Radio ene ni TV opawi France mine mu Denmark for monitor yen wo Dache Hima Radio so afei Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena wiamu a mo monitor yen free du nyina no ye ba mu nyina ha ye ma yen ho akwaba ye ma yen ho ye hiehyia de ba Otec Asem Beba Dabi dwumadie so me dey de Krobea Nana Yaw asante awiei ogi amanie ena wiei apesemakana nani ena dei Krobea jata matena se me di Asem Beba Dabi dwumadie no ebesomo hyene nso senya me nko ana me nam oba ade akye me wa ha agya kwa me wa ha jataba wa ha abrewaba kofi twumasi nso wa ha afei kwadwomo ono nso eka ho bi ena wiei ye nyina ne aka bom na emoschei echinchim mfidie ni mfunuma na wonmudie wuram sebeya ubia nso benya yetie ye ena wiei oba de achiame akwa bebro ya eja akwa umpom te sai nyankopon adom me ho ye pa na nso so e adom kro na ordinanso asan afem yembio eda bi sei duru a na odi aseda merade nyankopon awie ya de metie ne se helicopter bi ate atobe esese ye eja so hyehye ya tene se de ta ya agba no ma na ye duaduam na yape ba bi ate atodo kuro ni mu mpanyimfo no bi manya ne ntie se kwame agye nimbo aten kura nam kwa so aka akra no no so aduru ho enti eye de elupre kuro no de no de nam ekoba ne sei enti na papa elupre atia to for me na tiesia de na asie mi wogidie se bibia ya asumdue de enti ye kɔ na yahwe se ne ɛhɔ nso ɛtie ɛya kwa me ho na me ho bibia ya bɔkɔ de adum na kwa ɛnanso ye wuku ada ya sa ahie bio ɛna wiei adɔfo mabedwafo no ate won kan na nɛ ye won komɔbɔ ye won komodi ade ba ko ɛsɛ fata sɛ wo hyɛ de nso sɛ wuti obi die a sɛbesɛbe ya na ade atu hofo enti ye wo bi die ne memfa wasum ensan kusi akire wadama ɛyɛ afatu hofo na muntie aboa sono sɛ wokɔkwa yemu a ɔsono kokroko ɛne ɛnya asɛm ketwa aboa bie hunu sɛ wɔsono ba pɛ de ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛpɛ baabi agina kyerɛ sɛ wampɛ baabi anyina na aboa sono ne nan ɛtisiw so a ɛnyɛ pira na epira wo ɛyɛkum ekun straight saa no osono te na aboa sono ne nam kwaye ni mu anu ohunu se ene me wakwan tu entia ne menya ne ntem ne nsutene yi a eda kwaye ya na afo hai de ensamso bridge bi ewo so no menkɔ hɔ na menkɔ dware tie ne behwe aboa sono tie sinsuo yi mu ode nanu yi wode sansuo yi bi tententen no no ode igu ne ho no de hohoro ne ho saa wa hohoro ne ho ehu sesese de wa ye neat akwantuo no ekwane abie afedi utumi tu kwan no na wanam kwa so wo yi achia na chese ne kwan na no okɔ no enu ohunu se aboa preko eba na preko a wo ba no
wo hwe sene preko ne ho aye ateche efi enetie ye wo preko ho a wode ba no a na sabe emu owerem enti osono eni preko hwan ne so osono eni preko hwan na nimu odu osono eni preko ye ka de ni hu ehu a enke ye hwanea okay osono ya ben baabi apoa preko wono preko nso na ntihia no ye aduru no anaboa sono ejina nchen ene ose aboa preko ose ye ose besen ko enti osono a oso na ye bone nsamrane osono kokroko wagina nchen aka kira aboa preko se ontwam nko na otwam ko wi a ono nso beto na kwantuo so ampani nuane ampa meka na preko wono nso abusuakuo no ebi gina baabi hwe nkomodi a ekoso between osono ne preko no enti wode ahoharimu ene odemu enigiemu wakunkon preko no no osono amane kwan wabie kwemu ama no enti wakunkon ene wode twam ewo baabi a preko gina no enti osono gina no enti okoto ni nuanom preko nkaye no ene omo yese preko wose ai me no na wosono hunu agina nchen se wo betwam wose ai mahutumi a me wo ewo kwaye yi mu se mahu sene mumudrotie ene me pese me kire mo se mo a moye menuanom preko a mo ka me hu ikura no sa aboa sono kokroko behume no obegina nchen a eno kire tumi a me wo enti me wotumi pa enti mpreko nuanom nkaye enso ni nam kwaye ni mu eno omo de spread ene de mo mehwe asem osono somasi ehunu preko obenten watwa ni prusa gina nchen ama preko metwam enti wonom keka ni sei no se na akwa akoduru osono nananom ewom ene himfu ewom anim no om se dabi edian na ekoso osono somasi sebe ode yen asono yanim na atwitwi fom adenti no osono be hia preko na wo be gina nchen sa aboa preko mesen ko na wo wakwa wi ansa na wo ko wankire tumi wankire se kwaye yimu yen ne ediso enti ene yete saade a na ono wo osono busua nimu no atu chiame owom kofra osono somasi bra na saade we yi a waye no omra mechirem enti na chiame edimrike mu odin ene okọ osono ni fie no se na pe mu so hiawo enti besen na ene kura ene ombae ya bedura himfie asono busua no ono mu ahia emu nkwada emu mrantie mabawa ene mpanimfo abodwa chese ade na gu wono ho fi se wanya obia nsuro no se ne mpreko ne ka no sabe preko na wo kosuro no wode yanimo twitwi fom ene ye frɛ osono begina enipanim sa abra ne afrɛ mpreko ni nyina nso aba mmoanimo ya wonom nyina na gina ho ene ebusa aboa sono se die ne baaye se ne awutie yi na wobehu aboa preko ene wama preko abaye very arrogant onama wo me mani metri so se wono ne so no ososene ye kura die ne siye ene wose nananom wei onom si yei ose mesremu ani die kasa o omo se kwan dem kasa yen ya ye wo sesofo ye wa ha sa anso na mpreko ne nso wa ha na yentie ose mpanimfo twa na mitwam gina nchen ma aboa preko kwan so mitwam mi medware awie mi tu me kwan preko hu fi ne ho ateche ne ho netie se manye na aboa preko sabe ne hu fi ni bi kame ho a chisem kodware foforo ena mo hwese ne menan yitie yi senka mi kokuru ne ba akopɛ na mi di si aboa preko so a enka wawu nanso setede efi ni bi be dorebe enti nananom nya se preko so seneme na emum se ne na ne ho aye fi na mempese se fi ni bi ebekeka me hunti ena mi gina nkyɛn se preko o mitwam nko osona semu a woka ayi ena wiye yi wa wutie me femu aba ompatamu a wote ekura a wutimu adwuma a wowo mu ahini a wudie aban mu a wowo
baby a wo hunu ho as enipa bia no sebe osunusu ene ne ban we ya da bia di amanfo kasafa wo ho etane o hwensem we nipa bi kafa wo ho etane sebe adwene enipa bi dwene ma wo yakotena bema so yakotena paapo ano ye nam afuom kwa so ne yedi wo konkonsa enipa asemasi die hwede wadrei ya wontumi nware ne ye ka no obi dimrika ye bese kotie afuom kwa so nipa asemasi obenten na eka sa asemi fa ahui na akuku gina so obedane aboa so no a nke beboa wo di obi dwene fa wo ho sanya no kore na nte saa onue dwene wo ho enkopreko level di ewa kafa wo ho yi sabe etan papai sa woni ne kwa akogoro saa fom no se ne na preko akogoro ma ne ho aye fina sa afi ni bi bekeka ho eho ne ebegina be eja kwa me pa na aye saa de we wa huno wakopreko level oba de achia me pa enimu nyamfo be mate seye se ne papa itie ena sebe wakọ saa preko level yi onua ebema wo baabi a waduru ewo manmu adwumamu mpotamu awowo wabusuam efi a wotim sebe yebumpreko a yebebu aka ho enti ena wiei de empese me kachero no se eto de bia wa abrabo yi mu ye ho aboa so no ema preko emfa ne ho nete eme borebore na yebumpreko a yankan wanka ho ena wiei Krobea masemu enie abade achia me akra ewie masem nie pia monica sa ye na nyame ase ne yenchia yetiefu nyina okay akra wasem ye yetia wa na munso odu na de mede kan wo de ehu nie Krobea asante kotoko se wonnim bibi botaye a eya wo sei no wonnim bibi botaye a eya wo sei no na wo munnim osono botaye a enti oma kwan ma aboa preko ebetwa mu ko ye enti no omo kekane a obia pe se de obia adwen kire no na mom na osono de na wonim botaya enti oma kwan ma eye preko ebesa na ho ko suare nsuo num na ne botaya ne se ompese aboa no ho ateche ni bi ebesan aka no ho sure ba ne nipa bi nim na emo na aka ne nim nti omo kekane omo pesa na tie wo wiase o wona wonim botaya enti dia wo ye no wo ye disa botaya no a wo wutiri mu no se ya entie ni a obi ka kosoa ne koso na ye fisa onko na wonim wutiri mu asem onko na anim botaya enti wo de kro bio osono hunu se preko ehu ofi enti onfa no nkoka no ena ne ho abeya ateche ni bi wotimantemu wa unim sa akwa we wanya papa na adwen nye okeka nsem basa se bi yemu no wona wodin sa akwa we koka asem ana nkoka bi sa nipa we koka asem ana uyi na no sa nipa we koka asem ana ubua no na so obi ba na bodani awro no ho na wone wo ko bodani ani tiri ho ne ho fi na wo kasa ne odi watem na nso odi ni bia ede na obi beka se ne mu nyina sebe mo ya ko gina bia koro ade koro men na mom se bodani didi watem na wa ani ni bi bodani yaw na wa anyaw ni bia obi abe hu se we ya bodam we de wo mo dam enti na omfi no enti se ye de wo so no asem no etna yemu a akra kakra menso me de kan wo de ho so eno no mo medasi eburu awie Nana Yaw mehu se Score back to school deals now at Dick's Sporting Goods with up to 25% off apparel and footwear. Save on Nike, Adidas, Hoka, and more. Up to 40% off cleats and up to 25% off DSG. mechiachia mo esre odoman kumani nshira ede na ho oden ede mamo OTF militrap ede wo se Krobea nie Nana Yaw Krobea asante wada meburu ede wiei yenso yaba homa ne so a ye monitor solo G ede wo se akra Krobea wada mu ena wiei ye kan ho ne ma wa ha na ye busase ompo no emute sei ene Perry J's Fashion the CEO himself ono so aba homa ne so ene wo se akra Krobea Stanley nie ene Perry J fo kunsu oba ha meni madwuma ye fo no Nana Krobea ye nyina ya bo ade mu ha
ye tie show no enso ewo afidie ne so Romeo ewo barekese adankwa me ene o se akra Krobea ene wie ya take note of wasemo a waka no ene odro Sarah ene o se akra Krobea Nyankopon hira pa wate onya okese na wontutu na mo nso mfansi Rabbi ene o se hi akra Krobea me ma wo ha odehye na wumpomu Awurade Nyankopon na dom aida pokria ene o se na me mo ha ebru me da se ebru me dehye me josonso Richmond ene o se I'm so glad to see you my first time na wie mi hu ewo afidie so na ma ye nhira se ne mahunu ewo afidie yi so na wie Esther Deborah enie o se Otecfm hello my dear na wie won so abewura mu bi ye mo akwa abada ase ebru my love o se thanks dear nana ene wasem a wakan ya asem o senka ye disua nke beboa ye Pablo o se wow Nana Krobea, you are full of wisdom. Nyankopon hira wasemo a wakan ya abasemo a enuoma wom na ye som ne nipa ye dia ye adwuma nkabo ebeboa ye. Nana me hwe wo Wood Village. Na wie wo ba Wood Village ha. Me nso me ne mabedwafo ye nso ya baade mu hapa. Ya ye nso ye hwe. Okay. Awie enkomo wo ye nim. Enora owura bi eba ye nim ha ewo afidie yi so. Na krache no efri bono nkranza ene oba ye nim ewo afidie yi so ye frɛ no Kwam Daniel ene ode ababa awa bi a ye frɛ no adwa kanga ana Mary oso ndi o frɛ no Mary ode de ba ye nim ha na waka ne nsɛm kyerɛ sɛ waware awura yi ne maame edi abobo ya ekwane a abobo ya de na faso abefa ne ba na wono nso access ya obenya wone ma ne ho no adane asem enti ohia ne ma ene oba de akye ame wa ha abobo ya wa ha pacho ye frɛ abobo ya me pacho race course okay abobo ya wa ha ena ne ba adwa Mary ono nso ewa ha afei owura wode na semba ha nnora Kwame ono nso wa ha woni ni nua ena ono nso aba obo de ye ne enene de di kane a wote sa asem nnora wentie ana de wotie bi mpo no biebiem na afei fa abobo ya kwadu one Mary fa bowon nunyi won ho ano biem yo akra me da se be che ye tiefo bio good tiefo nra mo a mutie ye no mutie owura yi nka wo ene nso utie ye no sei na tie ye wa ha no mo na owura bi a ye frɛ no Kwame Daniel nani hu hancho aden wo firi nkwansa ton na aduru ha no mo aden ye biribi bra emre bi atwamu na me wokumase na mehia awuraba bi ma ne sunsum to me so ma me de epe asem ato ni tirim ema ono so agitum mu ema mejina so eye ne ho ade mempo na sa abe na oba ode oba akra no na mehunu bi dance nanso ne manya mfie maako aduo no nkono efise na me obutaye bi se ewo se menya ba bi a medi mitiri beto nti manfa anye masem ampa mehia awura no meye ne ho ade wie me ne tenai emre kakra na yade bi ebebo oba no a mene ne tie no ema me ho sika nyina esan ne mu aye den afi metumani a na ensa ndidi me ya ne se sa ne tie dia fidie hwen a ne nchia na ekro ne senti mesan akọ mikrom na makọ ebra me hwe ne yade no na masa apesika foforo sebe ya yebetumi asan aba kumase anokwa me de oba ne koye me de oba ne koduru ye no me ne tenan emre kakra nyame boai ema mensa so kakram 20 million enka ne de no 2000 na me de ma awura ne say ray ene sa ne tie de a say sika wei na fakofa nam ebeton de wo kyerese sa abrere na awura ne bakumase a na obefa nam na oba beton no wo honom ne kyerese ene ema yeye kakra afi ni tie watwa mu no bra wo ho no mu no mfie kakra chi ehwa ene obehuna na se abobo ya animu ni oba wo de taxi aba yebusa ne kwa so a o se wo de me ba no etu kwan no wan kan kire me se wo de ne etu kwan enti me ba na ma ba be fa me ba
ɛhɔ na ɔso ewom sɛ ma bɛfa ɔba no de na ba ha de nanso mpani wo fie ma memfrɛ mpanimfoɔ no mɛtena se wɔse sɛ meka sɛ ni na abobo yɛ abo afu dendenden ne ɔde ne nsa bɛwɔ n'ani ani ɛne ne moma so panyan ne nsa de awɔ no krachi so ɔkasa ne hyɛ teɛ hyɛ no deɛ na abobo yɛ atete hyɛ te ne nyinaa mu sɛ ɔbɛfa ne baako ndi ɛba saa no ɛna ɔbɛfa ne baako no ɛna agya ɔde kaa bɛsi hɔ sɛ ne ba ne mmra mɛfo na wɔn nkɔ ndi ɛba saa no na wɔse saa ne teɛ deɛ a ɔba ne deɛ ɛyɛ wo deɛ wobɛtumi de nakɔ na mmemme ba me ne no awo no deɛ ɛndeɛ me nso me ma wɔn nkɔ ɛne ɛsɛ me kasa ni na wɔse abobo yɛ aso akwadaa no baako ɛnsa na ɔno so aso ne nsa baako na akwadaa yi sinsin awiem ne nan ka fam we yafa ne fa ɛna we yafa ne fa ɛna wɔn twɛn entiditi a wɔtwa mu no adano ane deɛ wɔntumi amfa akwadaa no ankɔ ɛma wɔsan ɛbɛda kuro no baako so behind baabi dai adeɛ kyeeɛ ɛna ɔne okunu baayɛ ɛna ɔmo di dwaatoa ɛbaa sɛ ɔmo pa ne kyɛw sɛ ɔmo abɛboro no na ɔmo bɛfa ɔmo ba nakɔ ne ti a wɔtwa mu na afei deɛ ɔmo de ne ba no ɛba kumase a saa bere deɛ ne ba no ɛyɛ abobo yɛ aba no ɛne ɔno ne ma ne mienu nyinaa bɛdi kumase ɛnyɛ hwee wo deɛ nkwadaa no wɔ maame ne nkyɛn a ɛnyɛ hwee ama maame ne de ɔmo akɔto school mu wɔ bantema matadi school ɛwɔ hɔ na krachi kyerɛ sɛ ɛbere duru na wɔpɛ sɛ wɔba fie hɔ sɛ ɔba abɛhwɛ ne mmaa na abobo yɛ ne ba no asɔre nyaw ɔmo bɛkye no ɔmo mpene koraa sɛ wɔnoa sɛ bɛ ne bɛɛmaa no ma obɛhu wɔ mo kasa ne nya mu no ɔse ɛberɛ a awura ne ba kumase a ɔfrɛ ne sɛ ɔse hɔ no ɔmo ba yɛ na maame no bɛka sɛ maame a ɔno abobo yɛ ne maame a ɔtete awura no ɔyare enti wɔma no mehwɛ ne nana no bosomi bi ɛhɔ ɛna ɔmo siesie asɛm no ɔbaeɛ afei awura yi baeɛ a ɔbɛba ɛhɔ na ɔfrɛ na ɔse mepere a manya accident enti bra na bɛhwɛ me awura no sɛ ɔma ɛna ɔse sɛ ɔma deɛ a ɛne meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ wo nko a no ɔbaa ɛna ɛyɛ wo sɛ obi mpɛme a obi so pɛme ɛne mɛwale ampani ampa awura krakye ne sɛ wagyina so awale ɛno akyi ɛna owura ma awura no mɛle ɛne ne papa ne stepfather ɛbaeɛ ɔmo baeɛ ɔmo kuta snap ɔmo sɛ krakye ne nyina ɔsɛ menye mpanimfo ofie ne ti a wamu no ɔmo yɛ ɔso wɔnye na ɔmo dane nsa no ɛde ato bench bi esi hɔ so na ɔmo kɔ afei nkwadaa na beduru kumase owura yi pɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne ma maami ɛne ne bɛyi ɛmpene didi ɔyɛ ne sɛ saa ne teɛ deɛ a baabi ɔmo kɔ school no mɛkɔ hɔ na makɔ akɔsra wɔ ɛhɔ nso ɛhɔ no deɛ ɔkɔ ano akosi madam ne so na sika bi ɔso ɔde ma wɔ no ɔde ama wɔ mo madam no number wɔ no hɔ ɔno so no ma no ɔtumi frɛ no ɔno ɔmo akasa ɛfiri sɛ ɔfrɛ ne yere ne nkwadaa no akasa koraa no a ɔmpene afei deɛ dako bi ɛna ɔse ɔno ɔyɛ gari adwuma ɛna ɔka kyerɛ madam no sɛ wɔnka nkyerɛ nkwadaa ne maame no sɛ wɔde gari bɛba gari mɔtɔ sɛ ne ɛyɛ koko chansi o sɛ no obetwitwa no o ɔtɔn a sika ebefiri mu aba no ɔmfa ma wɔ no ɔmfa mmoa nkwadaa ne suku wiem krachi so wɔde gari firi tachiman aba beduru nkwansa aba beduru school mu hɔ to ɔso ɔbaayɛ no na akwadaa no baako deɛ na ɔwɔ hɔ na baako nso so apie nti ɔkɔɔyɛ na akwadaa no esu na anka awura bi wɔ no so obanie na ɔsean na ɔso da bia ɔmo mienu ɔmo ba school ntimi kra na me kyɛ ɔmo anka me namfo ne wɔ ɔmo ɛna ɔmo didi nkɔmɔ krachi kyerɛ sɛ ɔfrɛ ne ma ne maame no asenka wɔmmra na anka ɔmɛgye gale no na anka wɔnkɔ ɔfrɛ no a ɛbɛɛ sɛ 18 miss course na wawura no mfa ɛna ɔfrɛ madam no a onim ne number no ɔsɛ ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ medi gale no aba enti wɔmmra school mu ha na ɔmɛgye ɔso ɔfrɛ ɔkaeɛ no ɛbɛɛ sima bɛɛ num anaasɛ nsia ɛhɔ a no hu sɛ awura no anim nie ɔbaa ya ɛna ɔsɛ gale ni o fa kɔ ɔsɛ memfa nkɔ na wakɔ akɔtena baabi din nti ɔkyerɛ sɛ ɛbaa saa na wamfa no ne ti a watwa mu no ɛna agya ɔsɛ saa ne teɛ deɛ a wakɔfa paa wo paa koraa so wɔmmra no ɔmɛsoa ɛnneɛma no nkɔgya awura no awura no sɛ da ɛna ɔsɛ ayɛ nneɛma ɛkɔ nti sɛ nneɛma no sɛ ɔbɛkɔ sɛ wonkɔ ɛna nkwaraa no kɔgya ne kwan
wɔse deɛ wɔhu yaa ne sɛ wɔbi firi baabi ne kwachi sɛ po no wɔnyɛ na fam kirikira wɔso wɔsɔle na aberanteɛ yɛ hɛde no afei wɔbɛti awiw ɔna ɛpaa na awie wɔso wɔtoo n'ani a ɛyɛ abobo yaa n'ase no deɛ wɔ head no nso so nhwɛmu akɔkyerɛ sɛ ɛyɛ nakonta enti nyamea ɛboae sɛ na madamfoɔ na wɔhɔ ne bi nim no ɛnom se da bi wɔnyɛ krɔmfo ne ma wɔ school ma nti munya no ɛna amanfoɔ hunu sɛ yɛ teacherfoɔ ne kan yɛ nokorɛ ɛna wɔn gyaa no boro nkanyɛ saa deɛ anka ada no nka wɔn ku no wei na wɔde bɛda yɛ sɛ enti sa awale egu a memma menni ho kwan sɛ mekɔhwɛ wɔn mo anaa ya mekɔhwɛ wɔn mo a meyɛ wi afei kasa na tie na so mo kɔhwɛ ne dia me so me ma no me mo da akye nya basa entie ne Otecfm Asem Beba Dabi me de tumo ne matiefo nyina anim se emra ne ma ho kwan se megye me ma no ekɔhwɛ ma de a emra nya ma de ma me se nte sa nso a moma me hunu akora wei ene asɛm a enuru akrache yi de bedae me da se ebro awia yi kwa Daniel ewa ha kwa etesai akora nyame adom ne ho ye pa asɛm a papa yi ka yi odi asɛm a wanka hyɛ wano ana akora ba che Dabi dem se waje bi mu kura kakra ne refi ɛyɛ brɛ we ɛyɛ prosecution yɛ kase prosecution a ɛyɛ kwadubɔ enti wo wana wano so no kase wana wa ugidi se beboa emwa okay enti we yɛ ni tofu abom wate ase very good say oba ni nie akora ba jan wase nsu nie ane okay boa me kasi wo no mu anim die inti ene nkwadaa wo ono mo maame ho no ono mo maame hwe wone a wo se wompene so e wo saa kwane so ka no ono mu ntibi na memusa wone ano asem akora me ba che me da se bebre enya bedwafo mu tie nyina me hyira mo obi bia nyina so me wontie ma asem yi pa ma me na me di be ma mo fa me be ma me na me hia me mba die nti potin a me se me hia me ma no eye se 1 nkura na makwan me hwe nkura se de tie bia o ma makwan ena me se papa de ja na o mu kakra no nkura na makwan o medi akwama wo me nchen oba yi se o mpene ti se mfie du ansa na me hunu nkura na me hu o mo me ma wo me ma na me hwe o mo no ti se mfie du ti se o mpene dia na me de asa no beba Otec na maboa me na die nti potin so a me se me mpene ma on tete me ma no race course na nkura ne te race course wo sebe ye ntete ba wo ho ntimi me hwese me ma no ye betete wo race course abramia me wo mfia me tim na me wo kakra me di a me bam detimi adibi eduru anumra na waka nkran ati kono mo sere sika da me sika da me wasi da me tu sidi saa nsam ne yensama me gina so ntimi ma me ma no entena race course wo na me ma oba no so ntete nkran no oba ya wote wa me ne ware yi ni nua mo sai na wo jail ono amira no wonka ni nua mo miru mu a na wo jail aya jail wo mo pen sa fi no wo ba de minim ntimi ntwen ma me ma no so anko bu sa brabo ne bi ko so mo ye Ghana de hye no wo mo nti akoba sa nkura no kutu sa na mo na da chimbi e bia na me ma no na no ni ho na akoba sa ye ko hwere papa ye baba me kuruma ba hwe me o ma anamo ntuo se no matu o ni ye de ho ka ne ho amane ye bre me sa bre me hwe nkura na o mbeka se o da asama to ye no wayi aman sa asam ne ntimi mpese me ma no betena sa race course woni atete me mama me ti madawroma asama gina so a me pese me je me ma ni okay asemu yi abobo ya asew ne huwum ne hu ewom eye ode oba bema bema awade na obekọ bema ni kurom bra obema no de akwada ne kọkọ abobo ya ode na me kai o mebusa wo enkyeremu na wakofa oba se omehwe wo maame ma wo na wo na wo ho ye dai mebusa asasem no na wo hwe wo maame a na enye yie senke ye wo a enke ye obeyi adesoa enti se ye wo maame a ye wo nso adesoa die enti ne ba sa mebusa wo sa asem no die enti na abenti a wasori adwina se wo ma kwan e ma papa ni hu ne ma na wo kopa ne kromfo e wu school sa me aye mebusa wo nkyiremu na wo de amame nanso oba ne be ma na ewo writer
bema wo ana oba wo no obiara wo saa each ewo equal right over nkwada enti asɛm yi senkanya wade se kora eba mu eni nsɛm bi anka maami a wote hwei nka ne huson nka ya awrei eye nade soa enti bedi nkia ba ho oba mere me pa cha wudin no eye adwo akanga mere saa me pa chane very good ensɛm a papa no ote ba bi a wotie yi eka ye ene de ukunu nso kan mama wakwanya wo winkyire mu ene sei mewura yo me pa cha papa me pa cha me da se se ne so wa mama kwanya mama ba ha ena wi me da se me pa cha papa nkyire mu o kyire mu yi ekoba bra na me ne mekunu ete me no wona te adankwa me uhu me betena me sister honom ena ma uhu me wa adankwa me ena ode pe esimen etu manim na me pene so eja na oyensa nnyuma kakra ena mbeso ma aboa wa na eja nyame ya adom o ka se o pese one metena wahu se me ya woda achi ehimanti o pese one metena ena msi o yo mate ti me ma me mu wa hanom so ka ba me yakwa na me de akoto me ma manum wan fa ma no ansi fom na odi mechi me yekoye baby am ma yekoye no eye race course ho no ma ehwa na obe ye kan so obe to me ma me mu wo race course ho na odi to me ma manum baby a obe di awale ni ye race course ho no ma ye ni baby ti race course ho an yete ho so na obe wale me ena ye bibia na yekotena yi ya titimwa minim se oba de wawale dia na nche se ensem bia na ode bekwa akotu mpenifu anim se minim se awale de na chiwa na nso kwa ensem bia na ode beba betu mpenifu anim se kukuru ye o se do obeye mi bia memfa ho fi se minim se eye brand yebo de bebam bia me no wa na abra wo adankwa mia besi ene ne yent wo biem me no nete fine de obeye me bia me mfa ho de obeka o de obeye o me mfa ho ene yedi ya na yedi commission na yetikurom ye yagidifo enso ne yetikurom e kire na onya obi ma wodan ene ode kwotena yedi kwotena mission yeti mission ho no mo anka mission ne ya asorefo me pachane asorefo efie okay ene yeti wo kakranga kra ntedu 4 years bia eyom ye kwa awrade adidie ene oka se oba adankwa amefo ne me apre so nteme ma ye ntena ha no mo yeden endi awrade adidie ne wa ha mempe me bokura anjo so na me yese yo na hifa na oyese ene yenkoye kurom eye nkransa fie ma ni yenkodi awrade adidie ne wo ho na msi yu da no ma me ne me mankwa ne koy wendi matibi ena me ne man kodu asunye na mfrew e kire na wo baaye di awrade adidie wan ka nchem se yekotena ho no wan ka nchem se yekotena ho yekọ ho no ma di awrade adidie no me ne wo ti se oyi ni okuno oba ne be ma edi nkomo na me yese o me die tesa na mfre no die me pacho da be na obem yakwa adanko sa me ka se no atwi afa me so ase menye nipa o busa na sem keke no se da be no obem yakwa adanko a me keke no no asole afrim asole na ma ye jimi foto na me ka sa wumtim se no obi am no di nkomo na wa asole sei na wo di kokko ma akoko no so an wo di ko ni kenike mo itena wo sa edu anwumre na obaye na obedwale obedan baby fine enkomble ni na me de atena yi fie ma ho saa ye me huta ma obem yaba adankwa mi ho biem ebeba nyina wo se wo de fie baby ayeda no edan na yedam ne ma wunua bi amana tenem adankwa medan me pa chane wo so de ma ni nwua bi atenem na mse o so wo de ma wunua bi atem ama waprapra mu de enye bone na wunua ne tere mu saa ti aya wo se wunua bi awale na nakunta ne nakun omutu na firi baby a owo no eya wo sister ekun ni kunu omutu no ntefi edan ne ye wom no wodi ma wunua no ayeden atenem na me say wodi ma onwan si eniema gumo
no say ya betena hanom nam say ya betena hanom baby ya tin so enye dan ya yetim no enye ye kan say dan ya me fan say menini mienu ne ye ma natim me ne apafo gu sei na me so me ne wo ma gu sei apafo ne ye de apafo ninia enkrofo a oni omu ye adwuma ye kan say omu ye otamelo adwuma omu na me nu omu share dan oba wa wale miu me koye manfa no kura anyi wayi me beda hobi se eja ablabo ni sa me beda omu nchen kwapim so omu ye omu adwuma wieye ansa na omu firi edan nim a me no wo honom ka me busa wasem a asem obeyi anu kura na me ye jimifo ma wo me be yale ye de bia me sole pla da me be yale ye me da hono ma mintimi nsole me yefuru ya me ma run sa mintimi nsole ase me nante anu mani so brim obetom se me da fom wono boma no so no wa bo atra me no okọ me da hono ma anu me ka wo mtim se entimi de me nye nipa na nipa be to so ase me da hono ma wotimi abo atra me se de me de me nka nipa ho ti se ne ya ni kunu ti ana na me kam wo mtumi di awreho mo mtim ti eba mu nam se urade woni twedi amponyankopa mame ahode na me fa nsole mfirifie ahanko ta me ma me nchen na mekwa akwu ato ama me nko wu nto me ma me nchen ena me ato anso na me sole yes sa me niema gu botom eda urade atie mpai bodo wa ma ahoden hunhum ahoden me sole bi so yi me niema nina egu botom pakisi wonum obai na me niema gu botom no afra ni nua bla ya obehwe adwo so ye wo yiri die ni bi die wo yiri ye na wo kan ye nanu na adwo ye bi chese wo wompena wo baabi wo kọ honom and am say meme wo bra ne de fu ode o ma ne de fu ma me asem o kan kra no mentimi ankasa mpo ma ye mre na me da wo no mentimi anyi asem na no na me me tuo nom na me tie ko ni din na bla ne kan ne nsema na chese me ne wo tuo nom na me kra na ye me say ase masafa ye fununti me ya na me bo ne ma me amane say anti we misraw ase me hunya mie na me call hospital ka say me yi check up me fa 5 cedi ba na miniska me kwa ka chiro wo be ya wan hwa won fama me nti me so ne nkas o ka che ne ma me so wanya bi ma me 5 cedi wanya bi ma me ne ma me ekoko sika coins e na ode ma me check up 5 cedi wo so wanya bi ma me wa hwe so oba ne be ma na te no be ma yi 20 cedi na ye mienu ne de ye aduane a sanka enye bone wo ma me wo ho me ma mienu ma me nnuanu ma mienu abeka ho ansa na wo fa simfo mienu wo di 20 cedi ese me fanya aduane nam so sa mesese na 5 cedi pe be so ama na ye adwuma wo se mini bi upa no akọ firimi ha akọ na makoka kire na ma me sante se no ono so nka hwe na agya wodi bia som so na me dia ye aduan me ba no wo ba no anwumra no abatena se no wadi me yale da honom me ko hospital se me wodina ho pa na me tu anamo akọ baabi so chire mi nsem ma bra ne ba ne honom bebusan se de be no ode ya mitimi ba hospital obesu e na o keka nsem na bra ne ye den e sole koy no oba ye no se wonsa ma akwaka kire bra no ka me wo hu chire mu am de be ma no nsuma ye din ti na ma nchire mu bia na me ye din ya jama jima adu me na me pe ma yare sama jima adu e na me hu atomi edua no pa wo sole a wo kwocho ba akodidi makopie wo so no wadanfo na wo didi me kwa me man mienu yale 50 cedi no se me for mo nko hospital me kopie wo so na wo ni wadanfo didi wo de 5 cedi a wo de ko check up wo anya na ne ma de 50 cedi di onya wonya no de maame enam de nkura nko hospital nti e ba no ba ko so obedi mu na mu no so wo ho
saa kwan no so a ye de ko yetimi de fa wo ekofie na me fa wo na obi ya toba wo honom timi du anamba no say ma da moto na mse da moto timi hwe moto na mse me gina ho ye de wan fi me nti eche na me bowra saa ke so me ko na te so munu aduane wo na me nim da se fie no na munu aduane wo mu wo fufuo me ko na ne wadanfo ato nsa didi enam eguso nya asem keto na me ye say no omu didi ana omu didi na me ye say die wutu wa ha na me tie mo na say ameti so obi ye de ntem me kra me nim say ye mea na me si yo na me so me ba ko twen say ebo fo ye wie efiadu ane ansa na me di bi eno nkoda nchen man fan me to anu ma na ye me say se manfri fie ma ho ampe ba bi amfa na se manya adwuma bi anya enya de a wo be hwe me na se enya de a wo be mboa me se de me be yi me yemboa na enne wanya bi no enya saa na obeye me nti me ya me fa me ho adwiri fa me timo se me betena ha be wudi a me metena me ma me nchen na me wu a ehonum na ebeboa me nim se me ma me mpokura be hwe me mani yi asen se ombo be kwa akotena fie ma the whole day akoko oba mawo koko ni ma me kache se me mpe sugar na ni ma me star koko ni bebre na me pe sugar wo saka kra bi ni ma yiko se ni mienu ebu anani nda no ho a ni ma yi ba akwa kan na ye me ensa ma kodia me diama ma no mama me ba nya no funsuo enti be ma ni ndo koko nkuan no ba wawo menom ebu wo ho no mama me bi e friend ma me ayofro no ho nom na ya na me kwa firi waachi na makwasisa kashuo akwasisa kashuo na minya kakra me da betwia maame ne ka na me di bia to pampers na pampers kwa won to ma wo bampo busa se mia na minya ska to kwe bebi e won so enye bebi so a ye mpoma na se bibia yibia wo mo mia me ntoma na me di aketa curtains do e honom nini na mu no me mfa ho me no kwasisa kashuo ye be ye nikanika me no wa na kwasisa kashuo saa di to mita nikanika ni ye adwuma na o se me jimi ne me kwase me fa ntena ho no ye behwe ni nyina na obo ma me nso amane me ba to da bi me fun kra na me nkuta bi me nkuta bo ne kuta yam ti me hwe de akọ na amoa me sis na me hira me sister ni kunu sanka me sister kunu ni listen number ba kwa nka me wuwo afie ma wo me fra me sister onu afun ayese me mia so na me fa kosie dem na ma frɛ sister ibla me sro fa kacha me sister no mo fra me ma me say wa ma me fa me wu no si yo me twen aboso me na aba betwam ade na unni wo ma me number na o sister kunu mum na akofrɛ no me ba to me ma me na me yusufu se wo kai wo sister kunu number o ma me nso wo ho na wo kai wo ma me number o sister kunu mum na akokai de number abra na wo ma me ni number de me kwa wale ase me frem me fancy me kwatena me ya na me ba no ho beton ye ma na emom na ni number de na me nim me te hey me pa cha so wo hima sum kwa metumi abo abramenta number akira me pa cha ani enti wo ma me abobo ya ati hwei na unim wo ma me number e na akofrɛ wo sister kunu enti wo sister kunu na ekɔbɔ wo ma me amane o ka kire ne yere na ne yere bɛbɔ ne me ma me amane me sister say on ka kire say na adwa frɛ me kuna ka kire no enti wonya dai wo ye ne kofie ma honom na wan sha obewu to aka me ma me say won na akwa na wale no akwa na wale a me mesi da bedi achi to aka na obia on pese obeko na obi omu ye so tobo e ho de jai ma wo maame ono an te ha men kasa mfa ma wo maame nti ho no me mebusa wo maame say yo ye ntimu a oba afie ma e ba be fao say what ase nti leave that place for your mother afei mami chip in na me musa wo say ye wasi be mai ho kwan say o mpese obeba e ma na o ne wa wo ne ho ana me pa cho da bi me nsi no kwan wo kwan bia so say me ntimi obi a wo ne wa wo ba de mesi da aka say e ma wo manchen wa ka kire o say nkwada na makwan mo medi akwa ma wo me pa cho ane
kado wa ka kire me na wo ye de ka kire me na me se oh bra se de atie nie enkura ne suso munye nduru se de ombesimi aye den ahwe omo ho mia na misi omo ne ma mia na midwale omo horo baba ya sintinya abotere na nkura ni mpija kakra ka chem se mia ma wo me ba no yi mi ntwan kosi da ben na matimi aye den ahwe me ma ama nkura na be na mso oh nya abotere se wo yire kura oni na eti wa wo foforo bia wontimi ademaka to se midi wo ni kwa mi yire bi hwanu mana na mso efia wuwom no wuwa wasi no enye hwa na ode nkura nko se oba ne so wo hwa ye de obehwe o se ademaka to se midi ni kwa mi yire bi hwanu mana me ma na me pese omude na mse kra bra pa cho se be ya anka wo betwen ama na nkura ni mu apagya kakra o se na menti ase na wo do kan say she papa be na wo hwe nkura no enam say nyame o hata so nim say me yema afam de e de bo nkura no say nkura ni nyini nya baabi a o menya omuhu edi o say nkura ni nyini kura wo na obenya omuso mfaso edi enam so say nyankopon kura nim say nkura na ye no mu be ma me bibia ma me so me bre so ate wo konso anasa wo ye den na ma nkura no enam so me nkonsuo ende mi fancy o me ka chan se me nsagu metwa so nti mi nkonsuo me nya hwe ma nkora no be mai o hwe ne ma no me pa cho da bi on hwe won me pa chani o man kwada niska me pa cho kopim se ye call police station ye shane so on fa 6 million bla otua me pa cho wo sending 1.5 mimi nda bia no sending 1.5 1.5 pa cho was sending 4.5 na no me dwada ya and or sending 4.5 and the C says me afin watria bosumi we de otria enkwada no kwasem be ni wom se race course ho na mote no ujai nkwada no ne nam no omo sresra de me pa cho nyame o hata su ne me dance ni mi yo bia sa wuko mi kasa mumbie line tum na mumko busa race course se me mawei eni nam se o da ma mi se ya na nyankopon hata su won chia me ka na bi su mabusua so se me ma kwehwe race course okay be me say be bia enkwada ne tie no ye ntete nkwada papa me catch it edi nkan me catch it say oh ya betina race course ye free ifie makura ba wan di yachi wan be hwe sa de se me no ma bedu si ambedu wan ma me ne be faawo e pa cha ono so ne ma kwan se ye mfa ye mbra wodi wo ma kwan na ye de bai wan ma mikasko se je o wudu a enkura ni hia bibia wo de wan nya bi mu bia da na me ma me a de me bai o de me ba wie ya enu a wayi wani onfa ho se ye bedu isi amedu wonfa ho ente me ma me a watu e wonu a na ahwe ya sesemre wogusu hwe ya beti eneden enti race course wa ye dai o ye nda race course o ye da baabi ye da dem nti die ne si ho kwan se be ma one na awo na nye race course na oda dem a o mani hunu baabi a ode ne ma no etie me ba cho wonu a na mba mbehu ye wonu a na mba mbehu se aha ne yete wonu a won pese obeba ade nti no won pese obeba wonu a na nim de nti a won pese obeba mokọ pai ne kromfo wo school mu ma wu nua kọ ne hwe ho minia baabi ankra ne ko school minia bai de ana minni minya akoro de be me ya amfa gare amfiri nkura anza so de breo me pa cho and o ka kire madam bi say oh yi me pese o ka kire adwa say o yi me de gare bi bre no so benya kwanya no aton na m ka kire madam ne say wa ka amate gare ndie metimi ayeden o de ba ade se me busa me maame se menya ne ho nche mu ba bi de asi aton a o de bai me pa cho ane sa da no de ni si me pa cho de baaye no ena ye enkra ne pon wa ya me na me kofa no ebi wa no afre madam fo ne se ensuo na mu na ya no wa ma enkra bi de omaba mpenifuo bi de me manaba to omo de ne ba na enkra nso omo beji anka wo mo customer ne hono ena
course no enu omu gyina ho didi nkomo na nkra ye se ma ye de pese ye bo so ye de omu aduru a omu betimi aba omu maame honom tu omu gya nkra ne wo course wonom na na gya meto wonom ya na omu ba ntimeto o twen omu ne nso amu na ntina me pese me kata me ne ma so ti me wo honom na course ne bae no say o mane mbae na msi da bi o se kan ho papa bi abefo mu na me dinu me ka papa ben na me dinu me ka ja minim se wo nkransa wo ho kwan no wa to wonyandru ha nti me yam hyeheme na me dinu me ka nyasam ketua me twa race course wonum ni na hia na papa ben na yam se ma me nkwohwe school mu wonum na bia na was nipa no so ye nipa boni so de ni be safa school mo ma mintu me kan kohwe ti me di me ko kan ye na nam di me kan na me di eko yi school mu onum nya asam ketua me di me ka wo school mu me dru ho no ma na chese wategalen soda ne baba ne tine ewo nanim sei na wodi phone ama na nipa no eja no atwa no ti me dru o na me ye se eyewa enu ama me hu me yi mefa nse makuma atu sei na mkotena yi boma no so se me je ma hu me kakra fi se makomirika na mabre ti me ya na me sole kakra na mkwaje madam ne number satam so na ma me ya ne hu mfa no na o hye dem 5 days na ontimi mpie enti no o hye wati ya no so no su sole prakope na o fa plagia na odi machi Timi ya nam so onfa bode ho na me so me yeden enfa school mu wonum ntimi ya na me hu se yo ono an na me frɛ me kwaje number fun wa madam no wonam de frɛ madam me ma me na me yese won black school mu na ye nkra ne papa ma bra kura nti won bra na me ja me de me ka se yo na me de fun no ma madam na me to oje ma hu me no yese adwo abra na me sole na o sigale ni o na me so ade se ma me ba won train am ma membra na yetutu antikwas no say you say one don't menche fi so pese okọ anti waya no saga leni bi e ma bra bi na bra ne so ane ne ma say eja grace course one me manu we fan say obia ni momuntu omu obia ni momuntu omu obia omu te ne sa ne yo ma yem hihie ti me ya me hu say yo no ana ono so kono me hu nipa kura obebo no me fa me manam ne matupa me hu se waka asem nipa bi abebo no kura na e me nwanwa wa hu so obi bebo me hu so obi bebo no enti ono na di nkan akọ ya na wo na odi nkan akọ me nam di me so me man ye ekọ o ma me amepai ne kromfo me ma da bi ma me du anu ma ne se wono do won hu me hwe won hu me ene ogina ho no wa amepai ne kromfo wa pai ne kromfo. Okay, atie for enkomo ya ye die sebe de obia dwen kire no bia woni trim enimi trim nanso se wo ti asemo a wo de wani waso ene wadwene ene di akire enti yese se wonim ka minsu minim tie amanfo a etie nra tie owura yi de ne etie owura yi de me ye hye ose obi adwe e wodi trim meba shadenso awia yi menna traditional doctor Dawood menna nase papa wei ene ye sehwini doctor no papa wei oba ejeso krapa edane a enkane na metro fm ni wom no saa dan no mu ena papa yi odini djuba ene se wutie me na yade bi ebubu aguo ya wo ye wo ho hwe ya enye ya woni se hwi doctor no mumompu ni mpu obi de ya wo obi peba bema bi sebe ne bema no adwo oti asenso awu wo basa wo bema no wo ye tiase awu sebe otumi ni oba hia nso ni hunsuo ntumi nyem no enya de pa esi kire yade nie mojabrusuo nie ya ka kire o sa wo bedum aduro wo nkwada nyina kosi wuda bra
Dr. Dawood beboa wate se stroke no dua yade bi de do ato from them wo ye on hwe enye yie won so de ne ye nam yade na baabi akọ wa akwaduro no wan hwe ye de asem kese ye de bebrɛw oba ye se fabrodo hawo sisi yade nie sebe sasabro nie wona mo a wa utumu so ni padua ne ho kyere no okọ Dawood Herbal Hospital ewe ejeso krapa ubenyu ahoto ya afre papa no ne number eye 0244 88 6437 and 0201 681 717 and mama Lydia osena na ya Krobea asante wada me eburu memo ha owo ahene ose hello na ya Krobea asante umpom te sei princess owusu antwi eno osena na Krobea me maame de Monica owusu owo kro no afrancho na wotie wo pa yankopon enhyira no A1 the great eno ose na Krobea awurai enra yetie krache no na de awurai kan twitwitwi bi wo mamio kire utwitwitwi no udi nkan kira eno beboa Nana Krobea nukure bi wo ho a ebia awura no wonpeso obeka kire ye na awia yi ede nukure na wo hwehwe onso kire wo nukure no na minhunu pianim dankwa kwa me na akwamea okay ono nso na dwenkire a ode ba ye no Pablo eno si in fact Nana Krobea adwen wo trim in fact na metumi anya wo number please mate meboba ma wate edebe ma na watumi afre me akra Krobea manso kwanta na mewo ena wiei menso me hwew na Pablo no aka se Nana Krobea nemre Ghana sane Ghana ye pa na wo be mo gay so man chop money 20 cedi enipa num eburu nipa num no hwe oba no bema no eye mienu bema ne maame miensa sani oba ne boboye na me boboye o ena osan wo nkwara abiem so sa aka ho plus ono ne ma mienu no ti nipa na ekosensia asenso ena o ma ne 20 Ghana cedi se won fa no aduane ma abusua awura sesei mamimbusa wo asem we eye ane ana dabi oda so pewa wade me ba cho dabi okay o maame besre wo de wo ba kumase de enti na ma wo ye wadwen se wo nware bio eno pe nyenkyeremu me ba cho obesre me ba kumase se me mehwe me nana na ne na mabu me ba ye kakra no me di mre kakra bi wa ha me di mre ena mi kunu nua frem se mi kunu pla obi atwa ne sekan na mse obi atwa ne sekan ena me jai na me mfre no me frɛ na wase obi antwa ne sekan no tini nika mu kula ayeden yam na mse yo so wo tini nika mu yam dia yo wode yam na me kate no preko du memenda no frem se me frem penifo mission for penifo fie man penifo penipa no wom na me frem se papa say na to me kunu na so me frem me kunu no wase hwento no no tini nika no say una obi na wase obi na una kan bi say una wepla una wepla na se wusu mpla ya wa na obeden obeba beka na okan sa okan no ebebuo bim na kire me wira fikakra na papa ne ka kire me na msi yo te du me menda na ofre me say asem na me mebusa no na da moja etu ne panti na wan kan sa we pra pa na msi we pra pa dia ena me busa wo na wo si wu mprai eno si na afi na me be ka kire am see you nyame nsa oyare ti me yese mekọ efise no apna ne dada se wono wadi ka apna ne no oba be wale abra na minim waka asem cheme wie na me ne mabusu akora yese abobo yi mi kunu so apro ti me pese me yeden me kohwe no na abobo me ma me yese upeso okohwe na twen kakra na yenhwe na eya ahoboa ne ko
ti na mepe musika kakra na me di ayeden ape afa keska kakra na me doko me twenwa di na otwe me nsa ma ya ahoboa besin akwa ofrem ye say wo so mba fie ma bie ma e na me wale e na me say wotimi wale obi a we pretimi wale o si ane me wale so mba biem e na ode wale oba ukune pra na ukuna busuani na afre wabo wamane ukunu abeka kire o se mimprai odi akoto sofo panyine nim ono nso abu be ma na befre waka kire o se ane eyampa sabre ne moje etume intimide da hye ne ka se mimprai ena obo abobo amane na oba wate se wukune pra na watena otoso na wotwe miensa afenu abo a ho awie se wo kohwe wukunu de meme pese mi hunu ne se de panti ne ma wo ye wadwen se onware bio eno pe na mpese mi hu me pa cho enam de ode me fam wo adankwa mi kurom a ye ko fie ma do sa de me ko fam no mi hu se man free awale we ya mewu. Okay. Yampa se wunya kidney issue. Me pa cho da bio. O yare eda ba mai so. Me pa cho yare no nkombra na ye se ma fa afuro. E na me kunu koto mot. Na to e friends. Mok e kan ho. O hwie mok mot no ni na agu kapum na o hwie mok ni na. Se na me kan cho no fine na me kan cho se me kwa cheke na show mienu na me nkanche se menyem na ye no na anwumre na me di betu nanim se ase me toto check up no se show mienu no to fanta ene mok no hwe fanta ni na agu adiem na ode mok ne kan ho na o se menum endia na menum ni na no edu anwumre na ase de me yefunu samfre me ase de mekọ private no na mekoye afede mintimi njina no na de be na ha mi afede mi prekope na asede me to fom am say na de ya mi no prekope na ye me say ya na asesen e na chese nyame ya adom na ye de ko papa bi wono de testing moja na oboboy no ye say mi kidney ne maherawa na atochema na am say mi kidney ne maherawa ti mi tochema ti emuonom no fine me kaso wanhwe me ana meboa okay so mi mu kama meba ma me nsan hwa hanso me to sad me di wo free dominate the rift with Opera GX. Install any official LOL say obi abefa o ma no o say eya asomdue abobo eba bedru ye no e na ofa o ma no e na okọ ndi se obi free baabi be ball crash we no well me ba chani uko police station ko ye case me ba chani dana ba chani e de ni si ye ma okọ ye case o police station me ko e ko kachi o mu se mi na minim ni pakura obe pija me man na me ko police for no one am kwaka che o say obi aba befa ejame mana mi sa no aba school mu honso abehu mi do on na ye enkura ne papa say in case na mi kwaka mi ye in case say obi timi ba ye friend say school mu prekope befa why na you obi enkura ne papa obi etimi ba school mu on befa enti wo na wo ye enkura ne maame no nso you obi ana oni ni mienu na awo enti se enkwala papa aba school mu wanfa nkwada anwane enkwada wo ne nchen okoto so o mu twitwa selfie enom ne de keka ho ye gina no so ekokoye police case se obi etumi ba o ma school mu sa na so ye case no okay my yellow preni ho adwuma yes say atie for abobo wa ha na Volta Drill Limited enso kan ye ho Volta Drill Limited no eye asoye ya otunsuo na wiye se wutie me na wo ye obi a sebe ope ensupa
na wanom ewo fi a akwanya no nie mana moto na free Volta Drill Limited for na ne wo no nkita ho. I'm telling you, say wo pe best Volta Drill for ne be provided with the best. And ne bibi e fa bo ho tuo ho de enhwe nkwanchen enkofa abolo we for no obebo kakwa onom na we nimdifo e na akra mfidie di aba o man Ghana yimu enti se o ma na aboto na woni Volta Drill for dinkita ho a omo na betu ne kama de ama wo ma nkwanchefo ni bia betu na problem abamu a omo na beba besiesie ne kama de ama wo se wonso ye nsu adwuma e na apese ye metu nkwa asase no ase ndwudwabuo mu ntwensu papa mfama wa eye Volta Drill for ne be ye de ama wo kumasi ahodwo da aban ene main office ne wo obasunwa itachi ma ne doma nyina nso a ye won krabata wo ho ye number eye 0244 299 520 and 0266 43 2210. Animu ya adofo we de mesre mu anidie na menko Professor Kokoto ne nchen mprempren sese ya na Professor meko ne nchen no eye adanse empotemo ene mprempren ya ye kasai yaduro na de yate ene se elupre bi akote ato akwati ato ama obi kura famu ahwere ne nkwa ana nyi obi mpo nipa amanfo nam sayo so ahwere wonkwa Professor Mahai Professor Mahai akrama joso wo de minyaw seya eye uninterrupted wadama di asem na asie wo me amadanse mamu ni etete sa lupra hwehwe adai akrama dase anapaya sorry kan hima eba oboase mene na nti sie na ne se aban ye se wo ni sie bi be bo na Otecfm gudie no so asna mo ntete nti obepa ho ntuma oboase je nya bo se ekọ se black pack na ye wo me gene koso no na ko se o mampani eba enti ache de nya nti se bibi nti no mampani ntimi ma enti natural resources minister regional medicine in so de kan na ebo se aba oboase the Numa Ebre and the Bunu. Now, Ebusia, you know, we are all of what's not in Yan in TSS, and Peninsula is at the helicopter and a bar Jumajinwasi. Yan Twan Castle and so on in Yan in TSS, helicopter not the next time going here. A war, a year, a dancing. You could have also go food. Now, ever a tea, you know, the question when you a young year, who said, I saw so go hobble by now. Woman, I did want emu free the home alcohol no sure get into the court no here I got to say in the helicopter no up the gym the boat gym no abofom ama ejatum ama hye wo mo amko bi kire mu ani hannan I was say wo no afrim as to say why na timu no yebesene huni no kwasem ye free oboase baba dia semesi no the track came back over to the river who is in Media. Pan or pan the pan sign ye. And Chinkaka Kuche. I heard the food to Korean. Now the food is going to whatever about food before. There's a don't river qua, he say, don't river qua to the aircon. And she may not have player who can say as first. Apple. And I say, with him, the return I can say. The woman care about to say, I could have seen the quiet and you think of what you could. I bet you that what she says. And who helicopter. Never been and not more ever. And I would say, I look at him again. I would be mamma. I take off him. And she Bakuchima or no boss say, Echo Hono could do an essay. I'm paying and yampa. The jar at the more as she was so one no opportunity. Was so much they are so quiet. Now, tobacco and up penny and 3 penny more. Or no upper a year on my secrecy. Or no so chima. Wash ye. And you have to say, I dance Rosuji. What I say. Look at Tanua the boss from me, Panay to say, if you in fact, I think that about 102 nights and some na what's me, Ashe. And the occupants of the helicopter, no, and as I say, I can't quiet what she began to say. The defense minister was supposed to represent the president, and the defense minister, and now and then he say, government communications by now, won't get my answer, no. Tanso ana, what's one of it?
Eko ni dia ko to ho no. Akra ya fo me ponya asem ketua. Fa ni so tru ho na eba. E Otecfm so ye Asem Beba Dabi so dia na ko ho. Nya me che Otec tie ko nya me nua ube pie mu ada sika my forest mu a asem na ayro ho. Na ube pie mu a me no ka che helicopter no ni nyina ni pe mu nyina ahye. Bire ni nyina budu obe hu e get a atiato forest mu ko bo duam. Ana so far so go mete ni pa be 6 obi ahye. A hu se ni pa so meti na da na so bente na da obi ahye. A forest ni inside. Tita mu hu se ni pa 6 ana ne wo mu bibi da bo mu kan na mu bibi e chese ni pa ba ko ni mi ni nse ni ana. Ko kwa bo ze we da hawashe. We da hawashe. Enti wo kan am ze 1 2 3 4 5 6. Ni pa ba ko da hawashe. Enti sanete. Tudu si won ni pa ten problem no ho je ko so si no si sia. Me no ka say the soldiers ababe problem. Me no ka say me no say assembly member was kama electoral ono so e ho no mo. And a police inspector ono so kama ono so e ho no mo. Na me hu asante regional minister ono so na mkwaso awoko. The security service personnel who bear no be ase adansia ko from district assembly mu nyina etima be promise so far normal airport no. Yeah, udu ni ekokufu ye no. Enya nti se tin si bodie mi ade be poso le da form na be poso le foto ye e che na wo bi ya chima chire. Yeah, they say ade ni boduam. E che boduam say na first one no e trade bia no duane buda ho. And cycle ball people. And she about people na land form nti sam le de ni na ahye. Me no ka say there. Okra ba kokra untimi ka say obefa bibi ho no mo dia befi. Omo ma she no say bu ho no timi shake that you timi ni nsa ni nine identify say as so be ntia na ko tu. Omo ma she no kokwa wo bibi a kire say we die atade a hye ni mpa bo hye ni. Me ya say enipa so mesia na obentene da. Wa hye kura wa hye grebe. Ama untimi mu je enipa no wa hye. Utimi identify say enipa so mesia no obi ahye. Obi ahye awre ho. Me say me che ya na me dimirika ba ya be duru fie. About 2 hours ago, and I'm a Dimirica, I'm afro before now. Mako Kudula, my Miss about to me. I guess you take a chief 1 out of 4 to check 102.9 for myself. Kwame, you go so for the Poneco, and you know, so I make a card, a chair, a sleep on my city, Chima, or Mrs. Pence here, and so I make Hano. Me see a brand program, defense minister, that program, I say, and let her get chief and in front of Saka Evano. The helicopter on ever. So I send the say helicopter on a team. And you can see another film. If I get a teacher, what gentleman the class and China, one no naka or pray, a Chisanka Diama and American for some animal, or no occasions, when yet there's no car, I yet China ever now. So, by a course, if we have our Wasiano Confassa issue, 18 of a higher cohonomon. Young president, the one who can you. Ama adio hobiaba. You do off na the first minister. Dr. Omanebo Ama. Okamwa ibizu. Onka ho some system can do. Ejaka. Bichi abo Ghana man. The whole jide sidia I don't know actually. Yaba be somo. Okay, Kwame, me da se sane wo fo bopo me ami hu se o pante wabre enka krakra wo de ye na kɔ na wuduru a de besi bia na ye be sa afre ho. Na chofeni. Adolfoni adehye we Professor Kokoto na sene owura yi a obeka sa akire yi on de watumi afo be pone so akohwe de wo so na wo sane ba no akire se dipensia yi se dipensia eye hwan no mo a who are those any se dipensia we hey oba ewu ya pana wono mo a na te helicopter ni mu no akọwu awiawia we pa gedegede wakra sa me ko program wadanse aba o enti ye hwan nie hwan na da hoyi owu eya owu bi nso eya sne owu bi confirm okay but ma who say production nso ye adwuma ewo asie ho to be communicated soon. Now we Veronica Azoahen, Captain Ghana Navy, Acting Director, General Public Relations, and what this release we appears to say, yeah, watch us say Ghana Armed Forces no one more helicopter, a Z9, a true nano pay, a nano pay free in crime. Yeah, walk or boise. Now one more shall DNA 3 year loop na one more helicopter was so.
kwan bi on be fa so betumi amade na tumi connect ade no wo mo ya connection face awo ena eba enti wo mo ya no mo duaduam na je se aluprenim no emu adwumayefo ya miensa 3 crew members ena enipa maako num ka won ho a wonom na ye passenger ya wonom nso tim enti se ne ayira ne akwa kohusa akwa hwe hode a it means se ne nipa nwotwe ena ne wom se nipa nwotwe no se we crew members miensa no a se num na aka no eye hwan no mo a further details will be communicated soon. Montreal na mintwa me homra. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase 99520 and 0266432210. So what chere me voter drill limited me problem na solve. Adipawe ni kom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free any phone accessory bia se unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Same kind, se Chrome had dear when he had the pahine no. Se me mochira kwantem na me ho premi. Oh, Kumasi hadie adesheman yani Dr. Caesar eni die nimhwe. Afei kejetia yani gate 2 edi nimhwe. Ya number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on a papa. Yes, Lavos and 100 tomato mix. Yeah, better. Yeah, you 1 Ghana city at the Bois Happy Sunshine Education. No cray. Ain't I say a baby I will better Lavons and 100 tomato mix. No, yeah, you 1 Ghana city at the Bois Happy Sunshine Addition Echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA aje ejade nka tuatu. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, yadamase, yakoya yaba. 102.9 Otec, Asem Beba Dabi jumedia no. Ena mwason egusua. Ene wie mutie, ene wie mo share yen live. Ene there is oba yen Facebook ne so, ana yen YouTube ne so a. Enkomo a yekodi ho enkomo ya ajenim boaten enso ekono ubehu pictures ne bi na we kura no ya ne black and white na etwagu TV ne so enti ko YouTube ana se Facebook a ubehu se helicopter ne de eda ho abonfrema no abuda baabi na helicopter no ni kuntunsi no enso da ho na wuhunu se eja to baby wo kwaye nimu na enipa dasani a wahia papai onipa dasani a wahia papai enso egugu ho enti se Ghana asojafo no e de krata ye pia be kire se 5 passengers ne wom na 3 crew members nti e mean se enipa nwotwe na ete helicopter nimu ya sese ya wohwe video no a ene da so yi eja no se ne to ho na ehye ye no eho video no ena eda ho no ena wone a ahyehye ni bi obi se ne ehye ne tie na ehye beyond recognition nyade se obetumi gina ho ahunu aka se ebia nipa asomasi nie ana obentin nie ehye a wahye a yehwe wa yehunu enti se ne nipa num ene kasa crew members ne ho de a se nipa num no eye hwan no moa ho na sisi ya ye hwe ne hu release a ebeba na wiai simple plus for nyankopon enhyira mo
na onyamo kese ene adwuma wura no ankasa Simple Wayo, the Simple Plus himself. And then we a very good afternoon to you. Sanso na MP and then we also make chiao. And then se wuti usika na woto ade every Simple Plus aso ya. Uniada se ni onto usika ntwene. Kire se ene papa ene wo Simple Plus aso ya. Se wuye nipa na wo de wo hobo Simple Plus fo a. Say phones aba be part of nipa abrabo. Na akandia ewo phone so ne ho no se obetumi anya ne papa ato a je waba Simple Plus nchen fi se Ghana had the trusted brand any Simple Plus ono mo an hyede kuru kra ko kire ne pa wo no mo pe e ma brofo no ye mo de ba Ghana ha enti wutie me na wo pe charger eye fast charger na ye papa nen say da eye Simple Plus de o pe power bank o pe phone batteries o pe covers Ope iPod and now protectors. Ope hands-free earpiece, Bluetooth earpiece and now neck Bluetooth. Baby abenya papa no eye Simple Plus akache. Ye nioma no nyina amanfo firi mi aye ba betu bi koton onua se wo pese wo ton papa no a betu Simple Plus de ni bi koton. E na wo nso wo pe value for your money. Se usika wo de to ade no wanya so mfa so a bra beto de wo hia no efiri Simple Plus ho. Ate Obe kumasi adehyeman a onom ne Dr. Caesar asoyeye no enidi animhwe ena kejeti anso abrosane a ene kejeti Dubai Gate2 edi animhwe no sa abrosane for first floor ho Simple Plus for wo ho onom numbers nie bibini a woni yenkasa eye 0244 59 0374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 ena enromiensa ena mekamfo nso de amawo se enro no eye ebenage hebafo na ayaba se enromiensa yi ne miensa nyina na ntibom eye atane ate kekeka na muntie eye Hepa Plus Pavi Plasmos ahenasa ena ntibom ebenage fo na awo Hepa Plus Pavi Plasmos se enromiensa yi ye woni nyina nsuo Senrom yensen ye woni nyina nso to paye na senrom yensen se wo ye obi a yade bia firi wawra na wo je wo ho a enye wo ye obi a stroke yade bia kan wato form wa ye mrempem esi kire yade bi nie typhoid bi nie watenka wo mpem ayira sebe infections bi na oba be ma edokro wa ye mre wo mpem kwabrane enuoma nkoyie misrew dwene well being ho enura wo de bedwene ho eye Hepa Plus Pavi Plasmos de fearsome 3 eda so ye 20 Ghana cedis each enti se wuyi 60 Ghana cedis a miensani nyina wo benja bi ba bia wo bia no woni yen ni kasubom na nuoma bekoyie edi amawo your numbers are 0542 778572 and 0591367898. Oh, I'm on it now. The address at 0542 807-907. So, no baby, I will be an only baby. Now, one on no so a bebweni pediano, a major branny. Another abapa more the biggest online shop on so wutie mi a kwa Google Play Store ana App Store na ko download the app yi abapa more se wo download wie no nipa da sani so wura mu a ade bi ehia obi a na eto bi wa yes a funny TV phone laptops or fridge air condition fine enioma ye use wo kitchen or deep fryer ana or toaster dia na ohia wo microwave wa bobo nioma wuhia wa kitchen ni nyina yeton bi de ye ntade yeton bi ene nioma ye dinua na aye eno nso yeton bi de hia nso be download the app no abapa more o download wi awuram ne bo wo ho click order tuaka na ye mfamrew se wo phone de ye yam na wuntumi download di age number na frɛ yen ka de wo pɛ ye mo de bo nkyerɛw tuaka ne mfamrew number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848. Nana B Heba Go Mixture and then Nana B Go Heba capsules. Nana B Go Heba Mixture and then Nana B Go Heba capsules.
sɛ nnuro mienu etwiti enemu yade bema wankwa ankofa match papa oba wankɔfa match papa enemu yade ba yei enu ekɔ twi kɔ brema nyina wanunum bi nanso ankosi aka misrew eduro we your last stop kotobinom na na bigo heba mixture ene ne capsules na tie asem wode ne se eduro yi ninsuo no topa ye ne hye ho enti se wo de wo na aka se wo pe na bi eduro na wawie gonorrhea ntumi ntina syphilis ntumi ntina white se ho ntumi ntina na wo ye adwumade bi nti ya na onipadua mu ya wo ya se bi won sabuo mu nso kra anye wunya na bi ninwo ni bia wawie udi nsuo no ebe mmemmene topa ye no ba bi eto no bi akwa abenya bi na bi na ankasa number 0549 999253 0549 99 9253 first number we na woni na bi enso emonkobo na won kire nsemu nso emfa emawo abobo akwa aba what to say nyame adum very good say nyame adom me nso me hoye se ne medi nkan busa emiaye bi no opanyini eye no krese abusua age ni tri so nsa ewo obey hu free ne ho eye no kre so ware no me ba try Now that I use Monday service, AI makes solving tickets my form of meditation. Monday service is call baby or no banity se wo kofa aba no die ne si abobo yo me de tie fo nyina ase ebusuafo a me ne omu nyina wo race course abonten so me no krenti ese menye enso de wahu na wo ka ewiase nso nyankopon se de wo hunu a ka na ohonto Bible wa ha nka medinse na me de Bible edinse se asem a me ken be me netiwe ntwantro wiase da me so me no kra me kan se tama wo be fa me be sra kra na wale wo mi nsem na me mpena wale no so sanse na me ba ni wo ko school e wo ko SS na mba ni tu wa kasakasa bi ba me nim nchen na kra ni tu free me wo ko tena me ba wo adan kwa me hu ya na one ne hyehye ho me hu me ba ya na enye mame na me so anya ba awie ese me kama no tu na me yede meje nsa na mo ba ye no ho amamre papa ne maame de me ka bi o ka kire me se me maame no me to me ba na ma wana in fact me ya pa mi ama wo ba na obesre ba wo mi nsem wo bisa se me to ba na ma wo adenti na me to ba na ma wo die enti na obisa asa me jini trinsa no me si maame twi ase papa twi ase no me to ba na manana na bo na de ada me si won twi 10 million papa ntwi 5 million abe me bie na no asem o kan se me to ba no e de amanana nti di owo an se obe maye papa 3 million maame 2 million minim se me ba na akofa aba nti ma mpie manu ankasa mi ko kachire me nsolefo omse mi kama ntu ne nkola utu omufu na omu entia okwa ate ade na omu ka ni si achire na mi frɛ adwo an se me dia mingu na wale nti onkwa na wale na wonya na asɛm a oni ni kunu nka me mbekam bi na wabeka kire me sei abeme yi ba cheki a obetu ama me no chese won fami nye hwe minye nipa sebi ye race course wa yeda no adwuma nti ni ba bia ye di eti beto enu nti ne eble wo race course ye nya maami fie race course nya papa fie ena wo ba ye na obeto mi wo race course no me mokro no a what si race course was say formation ase me mamienu ya che me mamienu akotum wo prison me matiefu nyina etwie ye wi oba akokere bebi a me mamienu etie me bie besi ba e wo race course abonten so eno so obetere me why na cancer be mai enura wan kasa na obi a wo ha no nye besi ba why na cancer me se won ne kai wan kasa me oba banima de wo ka no
ni nyina agu mi tikiti ye esome yi mu de oka ye me meti wiase me nsuro nipa enti me ka nokore e de kire na ho be ye mahia me mfa ho de oka ye no me ka kire so kan wa nkasa to aso enti wo besra akla ne wo me ho ma popum e wo ma mema me tu wo ma wo 15 ni ensa egu aka 12 mema ye 5 e ma ye 7 ne mkita nkwala enti wo besra me ba we no ma popum mi ti sanse me ma betimi akwawale obi ba enti wo ye obi die ya usu die ede eye hi enti wo ba ye abema okwan ye ode me fa so sebi maami we sebi enti me no maami wo hwa ye nyepe 56 years me ya akwala a obetimi akatem se maami we me ba panyini wo 33 years maami we na wo ka no e didi atem asante manyina eti asem wo ka yo maami we a me ba wanimu a utimi katem se maami we on ka no kura we ede boni na mayewo ede mi maami we mi ho no obesre ba we efiri ni me ho nya mi yem ba mi twetwem na me wo no ni papa wo inche dade so mi ni ja wale a wa hwa akola mi na matete me morwe na me dia hwe no be ma no ogie sekan wogi ensa be papa de no mi nyinse na be ma ni kachem se be ma ni so on wale metia wonu de obehwe me mama wo akola owi a obewale me onu na me ni na wo kola 13 years na mtuwe eyeden na wabesa wale wa miminsem na wutimi be katem se ma mi we nka no kra menti ase abobo ya odeka akọ eho se wo kofa oba me de ka akọ ho die nti ni se me ko ho ni se me ba we efra mi kun me ba penyimu no ni kun se na tisne munye e wo ho me na medical so me ba we ho daye me so no ho daye bia na wote ba bi no wusu me nti daye ase nti mi ko yi bi daye tire obi se me ba we wote ba bi a aise wo ba me a na odi nani ahwedan wo su na me nti ase na papa ne ka chem se ebia na asetere mu nye dai enye am so na asetere mu nye dai a san ko betimi ayere aba me honom ena ni pakrone kire me daye na se nti won na weni ni sister penyini no ebe ka kire me se adwo frɛ ni kunu ahomate se wa mefa na mi mama ama mefa na obewu emfrim kranza ho a obewu nem se sadia me da ya me so ye ena abemu ye o ena ye nyina de yese de enti ye de yese de anam ka se me adwo akọ mitibantema race course wa ankra me ni kunu no so kọ no ono so amekra me na yede na otwe fon efra me se ma mefa na obewu enu de ento bosumi mienu aba bosumi 9 enti ne bosumi nsia ni mu no na ma mi prae ti mi ma mi prae na me se sadia sela wa wo foforo adwoa nso te wo kwa omo nso na ye mpanyimfo nti sadia adwoa te wo kwa de a ma me nko fra adwoa no me hwe me maame na me nko nkran na me nko bo ma abna mane se me maame epra na sei yenye obi amane nhwe ni nua no so obehwe no so oye yale fo ntimi nhwe no me nso na me ye adwuma kakra na me bu afigi me nkuwa ntimi nya dai ni nyina hawo ni nyina me ye dai e meto me so nti sa adwoa te ho na onye adwuma de a me nko na me nko frɛ ampa nso me fa aka na me fa me kunu ka ho sabre no asodaye no sabre na bosumi nsiamu sabre na adwoa nso afrɛ ne sister kunu no abeka ama na atwem okay ama na atwem e na ukoye e na me koye nti me koye no na ma nkoto be me nkoto se na adwoa da boma nso akre sole pleko awrade me da wase se me maame ne me papa ababeto me enti o kan se ya penam so
na adenti na wasole wodemu aka ni staple ko pesa no ena me fa akwala no yede me bisa ne se nikunu we ne kunu maame we no se maame ni ko afuo na nikunu wo nikinika ona mse saade mo frɛ ne mle no mo frɛ no ni nyina betana se ni ese o saade a me maame epira medwuma na me ye no obi ani ho me baba ya ketua na me ne wo no na satam no ha adwen nti obi ani ho race course asema me ke mu nyina mu tie bio me ma me ni me ba ni ha me nti me kofa adwoa ma na den adwoa ye den aba hwe madwuma na ye den e de ama me na menya kwan de bia metimi akohwe me ma me na me ma me so akoton kate abegudem blankati boywe yi bi sese ma me ni pra we dwaye okodwale no to tais so na namu puye me tumani a ento obieni nyame ni me dance ni o ye bewu ebu ho aten me kwa be me ho oje me fe so ase o adana me ba manto ne kra am so uko wa ma me number wa me kra me na me kra pono ebisabisa na me bisabisa ya na me di bedru ha ena me ni wo bo say no say ase o kra na so me ma me na epra me tu mani a adwo na wokumase ya nti ese me yede me kohwehwe adwoa na obehwe me nioma ni me ma me nkate a nkrofo ka obi anim saa asem we wo race course abonte so na adwoa mehwe edwuma ne ma me na me ntimi nkohwe me ma me ena be ma ne kan de ena be ma ne ka tem se oh me pa cho ye wo mpanyifo wa ha na me de kotu mpanyifo ni am see you ya tete wo ya ye me ko aka akrebi na abo 4 o'clock enwumre ai na majama me no wo ji wo da no praye na de chia me de kotu ji ya na me di me kasa me ko pa akure ya ma na behwe na matimi akọ medwuma no nti me ko ho no na ba meyi ji me won minim se okofra mpanyifo aba bla ti se de free race course edu ha na ba meyi hu no ameye to bofo abefra adwoa free ye nchen akọ ena me kun si asem we die ade esa ma me nso ho na da doctor na ye den ena eye de ye bejai ma me nko awo ho enti ye nko hwehwe adwoa na ye mpe omo a ye di adwoa beka nsam no ye koya me kun ko na mu ano se na bla betie na adwo kunu na di ya kom papa bi ho a se yen ye begu awale ana adwo kunu di ya akose ye begu awale ana nam ye begu awale asesen me maame na epra me maame wodi dem ene wo epra ene obi anso ni ho ena me ba se me be fa adwoa na nka adwoa onya hwe no obehwe me nioma mami na mitimi ko hwe maame no woji wose adentina mimi ni mikunu abade ye begu awale eja enso buwa kasa ye mo be meisi mi begu awale enu ntina mi di mikunu aka ho ene ye de abakuro mu ho nti ye ba begu awale na msi ye di ama awale kuo enti so mu nimponi a omo ye mepa ne dia saade enu na wo kase ye begu awale no enu mi di bechinim so sanse wo mi ba ye me wototuma no ati menum asem ansa na wo baka chem se mu wo mpanyifo na wo fra mpanyifo na ba me aka asem no yo fine wo fra mpanyifo na ba na mpanyifo no so ba ya papa no si wo mia ni kuro nti wonti me ma wonti me ntu bofo nya me kunu na soliye ene ba ho bebi sa se adinti na dada de ye mpanyifo bi ama wachrim obo no ewo ho sa asem ne baaye no asem ne baaye no me de se me kunu abefre me ti omo efie ho ena me ti wonom ni abaya ketu ebi ena mkoe ti me koe na papa ne me kasa na eja yan kasa sa mi begu awale a nka me ba no nka me de be ma ne nsa
ene ede ebre no ade na papa panyimu woni me kasa no wodi awalijaye asem ene eba na mo asole amokọ no sa na mo ja ma wale yen kasa sa ye krom kwa ye nya sa ade no enti wote ho ena me nana ba ketewa no eti nanim ena me hu akola no mi so ni mu be me pie me kokọ krofo ba wo be hia me ba wo ba be hia me ba mi do nyame aba me be tu se me so na me pemu ni bi na me se me be wiaba na me be wiaba dia wo wia me die be hya ha no me kura ma mpa okronfo ene medu ukuro mo se sa wo ka se memre minya tim ketwa ewo mi kuro mu ha enti ye de ya kasa na mpanyifo ne se ye papa panyim ne se ye nko na ekire ni apa enti ye ekọ ye behu sa be me yi di mirika kofa kotokuro mi donyame ebrun kuro mu ha ka baby a wo ko station kofa taxi driver ni ye mi dance ni se won toka na wo betwitwa ye seka aba make takotokro na danfo bi wo be so ne nsa se mani ntwe seka na mse me do otwe seka no owu seka no me mo twe me seka wo me ho enti san me bo krom boni be na mabaye a wo betwe seka wo meme so obetwe seka boni be na maye obo no me bo no wonu na pen me koko onso obo no na me so be pen ne koko o hwe na sum me ade ayede ya wo ka kire me ntina me busebusa osa no utiti ne busu nyina me bla me se me so akola ni mu no na be me yi o wo me ahwe fom na me so na tali mu me so na tali no se bumi afa de bumi okay enkomo na ye di say ya no confirmed yes say Dr. Omane Boama is dead. He was part of Akwenshia Wiya SCC Yano. He was part. Monfa nyewe na mihia. Monfa Dr. Omane Boama mfo nyini emfa nto afidie ne so na amanfo ewu no. Na monya ne ho ayi mame sisi ya mfa mame ye breaki within the show say military for the by say omo aircraft baako Z9 ayira everywhere da ne so na ye oboase na na ekọ na akọ crash na 5 passengers and 3 crew members into 5 passengers no Dr. Omane Boama ka ho. Dr. Omane Boama ka ho. Ghana maimu oye amanyoni oye swafo a ohwe ya ho bambo ehon semso. Previously Obabeye communications and spokesperson for the presidency but he said there oye Minister of Defense ena mprempren ye kasei sene ye kokko to di nka ye no okwa akosi mampanyini anam ewo dwumadi a wono mu die wa adanse mam ho ene se alupira omode kono akwa crash no awia digital herbal for the Grow Fine Herbal Tonic enso aba na Grow Fine Herbal Tonic se wunya bi na se ono nomo a onipa da se ne yeboate wanum titriti ye wo nipadua mu a ekọ edura na dwuna wuntumi na ana beda asore no aye mere a eyifiri ho se wo nsabuo mu nye na wo issues ewo wo nsabuo mu ho a eyifiri ho. Toast Now helps you take action on the go with new features like check details, advanced reporting, and device hub. We ya make ho asemi adasane adofo agiato enti hutie mi ba bi eto ne aduro bia wurom sese ya na kope Grow Fine aduro ni bi na nonom onua ebeboa wo pa Fred Dr. Grow Fine aka Dr. Menses
saa ne mba no frɛ no ne number de yɛ 0244 59 6532 0244 59 6532 na Limbo Wave Enterprise nso okumansi krofro ma ya ni shinola enedi animhwɛ ya ben IBM NJ na yɛn ni akɔfa molten tissues no aba onua wutie me sɛ we ba na bɛma sɛ ye tissue ɛna obehia de a ɛyɛ ama molten edin na emra utrim molten tissues ɛno na yɛ hwɛ ya hyɛda yɛ no yie ɛyɛ moto kama wate ase sɛ wo be use tissue wɔ kitchen a use molten tissue yi bi sɛ mo a mo operate toilet akɛse ma amanfo ba public de no mo use molten tissues in fan serve wɔ nom restaurant for choba for mo use molten tissues yɛn fan pepa yɛn sa afei mo a mo nso mo wɔ hotels mo no mo nso mo use molten tissues eye tissue a eye kama pa ɛna wobetumi abetu akɔtɔn wobetumi abɛtɔ ne nkronko enso de akwa akodi udwuma yani ane de fit life natural mineral water nso aba ensu eye krogen se wo di dwuma na wo to nsa fredi padomo a ma fit life natural mineral water mrase eye kama pa ya number ye 0550 115 013 ɛna 0595 850 042 Eradi fie Heba Center eye Dr. Mankwa ɛna ɛdano na eni esenka asemu asi o bia me sa tete wo fom no ehu eni enka asemu asi say your defense confirmed dead okay odi emunya abotre na munye calls no mame na yenhwe nye di ze we di eni security apparatus di enka yakopon mo ayen oba kumase krono mbosie red park hona Eradi fie Heba Center wo program na me ye ne kra mama enum ato ma ye confuse se namu yade bi tete wa be Eradi fie Heba Center wenye tremu problem fabra papa no ebete ne tama wo se mojabro so bi etwere yade bi ta fodo bi onse bi stroke bi ana mrewe wo mpam bi na wuba Eradi fie Heba Center wo krono mbosie red park a wawie Dr. Mankwa number eye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 by election ba yempo yentumi hu ya ho anu nkonye wie yo Eradi Nyankopon mo aye na we nso ameye nokre se baba ye nokre dia ehu say in a spate of just few we na sa die we besi die ehu Nyankopon mo aye abobo asem we ya mebusa we ho ya no simple faba me wate nyenkyire mu kese owura yi die nti na wompese obekọ ne mane ho ana ne mane bekọ ne nkyɛn ompe bibisa wo mimi mpese obekọ ne abobo asem we ya no firi wakoma mu mame mi yi mano atreo emfa bufuo na yi ano ne se owura yi a wote hɔ yi wo wa wakoma mu wa ye wadwene se o ma se owura we men ne ma ana o ma ne ma men no wa ye wadwene se bi ani ana da bi me ma wadwene sa okay onia akwa bebru ya nana papa Dr. Jerry what to say oba de adaruma Dr. Howard say bongris chai no ye da nyame ase ena wie yi Jerry na ase for the dru kwada say die mu hia ye nim se ene pa ene nuomiensa mo de aba no Ghana fo ni ho agro nya asem ketwa Mr. no wo ho Vico ne wo ho ena garlic ne nso wo ho se nuomiensa we ebodwuma ena wie ye ne wahia yi de ye se kakaye ene gugu gidie sunsuo na woni made fama me na me mfa nkyere atiefo ubewura mu no mete se na na apia busa o se onua wo de nuoma bai mete ubefia ha Jerenas nuro no boys nom enya asem ketwa wate ase enti wo hwa me nsɛm a we ye
Jerinas garlic mixture no eno nie ena ohwe mensa emu biemu nso a Jerinas vico mixture no eno nso nie ena mensa mu biemu no utumi hunu Jerinas herbal mixture no eno nso nie enti nuomi ensa wi ena wi ayonua ka ho nsem kire ye yo na Krobea edase ema ya hwefo ne atiefo nyina ye moma ha na Jerinas ene pa ye de abadwa so no enya asem kitwa na chese ewie asema ya tie no krama chese nipa aboto pa ne gise nyame onfa anuanom kransi amen na nsusu ye ne aka achie ye be koso asomo man Ghana amen ene emu nipa aka nyina amen na Jerinas nyame na madom so am ye dinomie ensa eye Jerinas Vico Jerinas eba mesha ene Jerinas Kalek mesha ya ye de abe edwaso ya ye de boase nipa pomudin be sipi asita it is a wie ebia obi tie me wutimi se eni daso wasa enema agensemo ama chese enema atoba ha me kanfo ma se nyabotoye mu na chese bibia ebeye din ede amount me kanfo ma se eye pressure nkoa na etete wo edi unya pa me kanfo ma se num kalik mesha no ebabo obi wonu ma make say dura no pa chese ni tiri be dwade sa continuous ya chese embrekiada eye pressure no symptoms no na ebo nkaya no etintam na no enyama ne enyansa Jerinas Kalik mesha ni bi na emwa obo nso a ye ka pressure no wonsem no obo se ne chest na eye ne ja etete no edininya eno bo nso otim se ne neck chese ne kon chese bi na baabia ye na poso bia ye ne jan kasa it is an symptoms na ema wo dead this pressure no bon kaye no ena me bobo so akire no it is ho na sa ne ma we dead e woni padua ni ma odofo pentem na kopa Jerinas Kalik mission bi na no onu mienu anopa mienu anwumre no pressure no de wo ho am wa pomde asipi asita e de ama e mo bo so ye ka say wutim se na koma no bon tantem so pa peli and asem kitwa ase nika machine na e bo no e koba sa pew ya no wa hwe ya che say e jawa ni subira na say kwa no it is a wie wo fie ana wadwum baabia wudu dwuma na wotemi nka bia no pressure no symptoms no na mebobo so e kire no obo so atim se eja na rufie wo chese wodi ato hanom wo bepe atwa no ho ya eso na adekro no da ne nchen etime conform se ko Jerinas Kalik misharibi enonom ebebo emaniema wo ya wo fam ni nyina no wade ho ama ahode mapa etimi aye wo dia obo so America no ne chest ni nso so wutimi se wo bowa na ne bono ekoba no wutimi se eye ne ja chese bibi ne sekra ka na se bibi kura eka ne honu kakra bi pe na se aye asem ede ama no itorofo me conform se ko Jerinas Kalik mission bi enonom ebebow etu saade na ase dia ma obo so anana wo homia senka wo ba mi wutimi se wo homi nyina wote chese deda yetimi se ne bono hinso enyasem kitwa bo se ase bibi hye ni mu no enyasem kitwa eti se wo obi a wo fa sa hawo mu a edu ebebow no Jerinas Kalik mission no ko pebi no nom ebebo adiwa kaginamu etu sa hawo na se enyina de ama deku eti na wiei se wutie me da bia meka mesi so timi kokrom ekoto milo ade leptin ni sugar and milk ebesu center table so a nya Jerinas Kalik mission bi efesi table so because enuane ani nsuo na ye die no tosis bia ewo mu no ebra wo no we no ebebo adiwa kaginamu ayi food poison na ewura woni padua ni mu nyina kwa eti ewo se wodasani bia obo no a wutimi se dana wo she office chese wie bono se fifrete no ebi ni ho da bia ni padua ni mu anyunyunu ayesa so a na bo se uvensi no ewo se immune system na hoden bem no na kroto nkakra it was da bia wunya Kalik mesha bi na no na e boost ama woni padua no emu ya hye
because make us say obo okra nso hia kra wonyale bi odwale nso nyina osa sole ya no osa kwatan office na ekon esa afọ ni padua no eyesa wudu ni padua na wu enche na entiri no emu sisi won hwe ya yare bi di stroke na ede ho ebagim eti men pe entema ne nyansa pe Jerinas Kalik Mission bi ebra anopa wonum anwumle wonum no na ehohoro umojanim enu ntinim ama hoode mapa ayodia obo so ye kasai odidi anadwo aduane emu odu chese okwade nafune boso ayeten wode ne ho a ene kopa Jerinas Kalik Mission bi anonom ebebo wadi wakaginamu ama cholesterol na anadwo enema wadi sesade nam ne ade no obo okwa bebo 10 o'clock PM no na odi sade nam sade nkwan wutimi say ne said dan ne search pika we wie ya any just 1 hour wokoda say fam etubo se ni pabia no ebre teso enya semketwa etu ye safo ni bia me kan form say Jerinas Kalik Mission no ebebo wadi wakaginamu ama nyema nyina de din dia ma obo so ye kasa frames ewoni trim chese de bia okasa wo kwan ni minim kwan ni tim kwen eyi flames awodo me kan form say se woni ye Kalik Mission ya ebebo ma flames na amaman na adani paduanim agye wo boso no ebenani ni nyina ma afiri ni paduanim obo no ma chese ni ti no chese enframa mfam de bia wo kwan ni minim saa eti se wiei utie me na Krobea dwumedie so kope Jerinas Kalik Mission no ye number no eye 0241 81 46 77 0241 81 46 77 Dr. Sisi Abraham kase ya Dr. Bejo so na ne attitude bia no beboa ani nkyeremu bia pa bia no Dr. beboa ma wonsa aka edro bi afena na obo so aye kase wutimi se enam so odidi anadwini ntino ni sugar level no de bia sura na eko entema se wo gije ho na ka se me de saa na metie wa hwe ya eka woto a yalia ye ni kwan se ebeba woni paduanum o organs no adema Nyankopon abawura mu a ewo se de bia saa organs ne bia nya na ho ode soko ewo ni paduanum etise car ekoba no se car enema bi honom ni brake ni clutch ene ne oil ni saa nyama on service na uhu car no ebobrese de etie etimi ma won ko ba bia wo kwa kodu no wo ko ebi a airport about o hwe be ja de chem so it was said the bia ni padua no ye service no ye service no so a edrobe na ye service ye Jerinas Kalik Mission no ebra ono no no ebabo ma organs na Nyankopon de ma ye na woni padua na afuro ni no ebabo no asecurity na ma bibia ahode ma pan said ye da etie ne pepepepepepe one service na ubon se emfia wo se Nyankopon wo so de ma no ebia wonyunu ehonom na se okọ ensia do eti entra ho emma eyare entwonto ansan wo hwe edo akira kwan ye no tire de bia Jerinas de bia ukra de bia ye wona na Krobea etwumadi esu se ye bo ama ye nupa ye de abedwa so no wanya bi atanum ama pomden papa ayodia obo so de bia meka sei odwale kakra bi no oti ne ho edwale awie na o no oti ne ho hunam dwan emu keka no enkoye enya asem ketwa wo ye obi a wo fasa ho ni ma kopa Jerinas Kalik Mission no ebeboa ama moja na ewo hawa bemu no ebesiesie no kwakwa obo so meka sei ni hunam no ehihye no ne naso hihye no chese nanim dua wotim se wotenka se emu hihye no se woye sani pani bia wo famu a me se aduro bedi wakagiramu eye Jerinas Kalik Mission no aduro no ya to apete Kumasi ha Ghana mama bia yetunno na yetonno de upo wura bia wo se wo hwe Jerinas for garlic na ye de abedwa so no aduro no ya to apete ke ne emrom ene ashna bia yetunno ne de ni nyina ni dosopo edai ewo honom eti se wo tie me na sa niema wo ya ye boboso yi wo famu a etetiwa kopa Jerinas Kalik Mission bi obo so da bia tim se opusanani nani no eso turu ekura baso edura beboa ne bedi wakaginamu eye Jerinas Kalik Mission no eti adawie wodofo wo temenka na se wodi hie bi yare anaso sa hawo na mempentem enyi
wafidie ne fia na ntoa adwenim kɔpɛ bi ma no na ɛbɛboa no adi na kagyinamu ama ahoɔden mapa ayɛ ne dea afei yɛsa wɔ vico no sɛ ɛyɛ body pains arthritis rheumatism sɛ obi wɔ hɔ nom a wotumi sɛ ɔse sciatica mena kokom ɛyɛ meya ne nyinaa no ɛdɔ vico no ɛbɔ wadi wɔ kagyinamu ama mpɔbɔden mapa asɔre atumi ayɛ wo dea sɛ obi wɔ hɔ nom a driver ni da bia ɔte sisi anim ne sisi yɛ ne ya obi yɛ mason kyɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa adwumaden fitafoɔ no kɔpɛ gyarina vico no ɛbɛboa wo bɛrima nso so a kyɛ sɛ wɔkɔ si n'anim na kyɛ sɛ wɔbu ahwe na dabi ɛyɛ saa ɛyɛ haw kɛseɛ papapapa sɛ mɛrima wokɔ akansie na wokɔgyina mɛrima nyinaa na nkɔ yie ne ya ne ɔbaa busa sɛ nyɛtu yɛyɛ ni wawie sɛ wonya gyarina vico na mixture no a wawie ɛgyina hɔ pemee yɛno yɛfrɛ sɛ usipo na ɔbaa no soso ɛdɛ abɛtena so so ɔte aseɛ na ɔte soɔ no na atumi sɛ ɛnneɛma ɛkɔ so afei ɔbɔ mmlane a blakwasi woyɛ too much Jerinas vico so ɔte aseɛ Jerinas vico no abobo yɛno na ɛdi wa kagyinamu ama biribiara dɛ akɔ so kama nti yɛ bɛrima anaa ɔbaa walefoɔ na wokunu di soro a ɛwɔ so ɔtumi di fam ɔsɔ timi di fam wotimi kɔdi soro nko a ne bɛduru anwummerɛ na akɔyɛ anansesɛm so ɔte aseɛ nti yɛkamfoɔ ma mmarima no a kyɛ sɛ nneɛma nkɔyie no kɔpɛ gyarinas vico no ɛbɛboa adi wa kagyinamu ama wo yere ama mɔɔpiafo nti bɛrima meɛmfrɛ miɛmfrɛ wo bɛrima na so ɔte aseɛ miɛmfrɛ wo me wura so ɛnka bɔ namba ne ka ho ma me na yɛ namba no ɛyɛ 0241 81 46 77 afei yɛwɔ gyarinas herbal mixture no malaria jaundice typhoid ɛne menstrual pain no menstrual disorder no ne nyinaa no so ɛwɔ dwa so a gyarinas herbal mixture no bibia ɛkɔ so kama matie buro baabi ato aduro bi anso mekɔ a menya bi hɔnom maame baako pɛ amayeb ɔne so distributor the number no yɛ 0538 44 48 0538 48 44 11 0538 48 44 11 ɔpanyɛ nyankopɔn nhyira meda ase nyankopɔn nhyira paa adɔfo ɛnɛ magye me deɛ sese yɛ magye me deɛ enti wa wo nso nya wo deɛ no ɔnso kɔ na kokɔgye ɔdeɛ ɛnɛ mahu. Legal pros keep things in check for clients, managing mountains of documents. Extraordinaire. Mo yɛ adwuma wɔ nkyɛn nyankopɔn nhyira mo. Enipa 8 na wɔ alupre ni mu no. Enipa 8 no. Areho. Mebo ba kyerɛw senior editor in chief ɛwɔ manim ha. Ɛwɔ afidie so ɛnɛ. Dr. Edward Omane Boama ɛyɛ defense minister. Alhaji Dr. Ibrahim Mutala Muhammad ɔyɛ minister environment ɔne da so no mo a mo Facebook ne YouTube ne so no me bodi na wɔn mo de bɛto so ama mo nso mo hunu wɔn mo mfonyi nti say on your screen no ɛyɛ Alhaji Dr. Ibrahim Mutala Muhammad environment minister ɔno ɛno no ɛna Dr. Samuel Sapon Papa way NDC vice chairman Alhaji Muniru Muhammad ɔno nso yɛ acting deputy national security coordinator Mr. Samuel Abuaje ɔno nso yɛ former parliamentary candidate ɛna squadron leader Peter ɔno nso saa crew no ɔmo deɛ na ɛyɛ miɛnse twatoe flying officer Twumampadu na gye so na na etwi alupre no ɛna sergeant Ernest Ado saa Ghana Armed Forces Z9 helicopter efiri nkran na yira wo radar so na ɛkɔboase a ankwa nkoduro no nipa nwɔtwe a no wɔn mutim no enie editor ɛhefa na no wɔn mo kɔ ka kyerɛ me wie yo na omu ɛkɔ boase unse mi ɛnɛ no aban ebie program bi a omo se
community mining said the kwan befa so ebetu galamsey ni to galamsey ya na dia kopie kwan befa so ebetu galamsey ni ebetu no responsibly nti no ena omu ena momko nyankopon na edi Ghana ho afofi metuma akasa nyankopon edi Ghana ho afofi because one list na anase won a na eye speakers na president ka ho na honorable interior minister yana enso ka ho those people no were meant to speak at the program because one say to galamsey I said the interior minister a police for to on their head as wo ka ho president nso na kwa lunch na me sure say we no edi wo mu ko na foforo nso wo mu nso be call later enna akwa kusise okay so chief of staff Ghana Yewura Julius Debra moma yintie na no disem kakra. Government regrets to announce the demise of the following persons in the tragic crash. Dr. Edward Kofi Omaniboama, Minister for Defense. Alhaji Dr. Ibrahim Mutala Muhammad, MP, Minister for Environment, Science and Technology. Alhaji Muniru Mohammed Lemonad, Acting Deputy National Security Coordinator and former Minister for Food and Agriculture. Dr. Samuel Sapon, Vice Chairman of the National Democratic Congress, and Mr. Samuel Abuaji, a former parliamentary candidate. Squadron Leader Peter Bafemi Anala, Flying Officer Manin Chum Ampedu, and Sergeant Ernest Ado Mensa. The President and government extends our condolences and sympathies to the families of our comrades and the servicemen who died in service to the country. All flags are to fly at half mast until further notice. Thank you. We chief of staff o my Ghana mo na arehosem ni din a medin kan bobo ya no papa no abobo na wo kire se Ghana ye mfranka no ye twes ni trase e ba form na me can be say my remfi say na president was meant to board that plane that craft no ya kohwehwe intino ohwa enka deal nka president nka esenka o address on mine because when say helicopter and as a plane crash a heavy disaster to grade A disasters no sani e no but one kasa uhu said the day say ya will you be able to speak yen kra no a yen central for you following ye kra no we are finding it very difficult to announce it but nye easy. Can you believe say was sorry anopa na wajariasha de nye say you wo ko program highly program pachomu e de ka bi see ya fans and trofo bebre kwame agye what was part of those people omu ko en media na Washington region de omu nyina ko enahwe na ye kan na ma remfi say amaboa any regional minister umunu ye umadwen so mbedi kantem nti umunu di kai nti umu de amaboa de okasa o program na se na regional minister nso program no eya be start na no ena wona so se wo omotie ti uhia play no me sure say na efiri kumase me sure so mu nyina be si kumase me kra no me source scratch say o mampani kra da so Asante region ena we abisi nti very, very, very catastrophic situation for Ghana. That's it, editor. Yankupon Shaw. Out of Folabo, and the news team, Penyimfua, Mokanho, Yankupon Shamo. Asem way, Sani Atiano, Amishiaye, but ebe solve it. Case we, ebe solve it. Unim, Asem way womb. Abobo, ayi ne ho ano with regards to neoma esiye adekodie nti a okokro ni mu badabaya we se me hwe n'ani ase a me hunu bibi wo wadwene mu me nka no afidie so nkyerɛw me ka no wakyiri di akyerɛw se me hwe wadi wa mu a me hunu watiko ya me hunu bibi wo wadwene mu as we are speaking right now me ka akyerɛw se eba ana emma epia wade mu a enye nipa la akodia o eye nipa mienu ena se nipa mienu no obia gina hode ma na busua be mai gina na busua obei egina na busua
abusua ba ko ntumi nye mamo so enye yie amanfo etie me wa abontintie saa de we na ye kan ekokokokokokoko ema ne ba bedane bridge e wo saa abusua mienu no entem senkema amemu a enka gewe wo ne papa we nka problem bia ni wo maame na akofa ne ba na awade awa abobo onso wo mpene so ahyase adentina still be ma catch no say wo ton wo ba ene de keke ka wo still wo san te ase je ya say be ma na wo mpene na ware so do ba ne nko na wo mpene so ahyase a di ntina ene still wentie mo na ade oba o be ware me ba e ba ye wonso no so ka me nso me ma enti se wonso wo ka wo ma na wo mpena ware so a be ma me mfa me ba ne ma wo anye sa de na tra ama sisi we ya be se wo hu ebi no enti enei nkwada ni susa o de hya wadwunim ena me bre sene amanfo yeah o be brand o be bre babusa ho so o be bre akosi da be nkwada hwe enafo mu o sene awutie minimu mfie nanso uswa anya bia o be hu bia ka ho ne hono ene nsem ni nyina wo oba de achi am just a minute case we na me handle mamo na ne aye na ansa na memo abam no mesra we dia ma nkra odua mu kakra udide Rabiu Abdallah ene akwadai wenya afeko e de aka omfie ho na wa wo maame na Naisha ene owura Abdallah Zibango abusua ni nyina se onomo mawo awoda pa asre nyankopon ni nhira ene na ho ode sa akwada nka happy birthday to you Aisha ba God bless you just a minute akra tiawa aware ene de ye nkoho agu sania wo mo kano no na de ba ko a mepese wo mu nyina atwe wo adwene esiso se aware agu a nkwada ne nka ho se ye twe awade mu manso a nkwada nka ho said ye wo mo ji wo mo ni na nkwada ne nka ho no saa na ntokwa esi awade enu mu nsusu a yedwitwa ye ho se kan kora no a nkwada no nka ho nkwada no ejina wo mo jina bia nkwada no eya awofo no mienu nyina dia enti baako entimi nsi baako kwan se o ma baako ma nkwada no akra ye beto aso mate aja facha me wate na maame eni awura papa yi eni ninua ahai eya ha obi akoma mbra fo mfiri ha na de sese no ense na kire nyambo a de bisi no momra beka ho asem o radio yi so report ebeba mu no momeka no afidie yi so emetie fonte enti medama se ena wie sem to nsa frem a mo baaye ye hia we kire ho adehye 3p garlic mixture no unya binom ya pibinom